Open your mouth, declare, let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth, declare, say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name. Amen. Baba Yankopon Islam papa Yankopon Islam di Ahenkan po nipo no dwen ho so di adwuma we ba ha ni pakon ogitum no Yankopon Islam se nipa na Baba no pe wa kan sema man papa omo Yankopon kan ho na de kan ho na yi a kire wo Oboba manage ma ho fama se and them to because my trust every time we a product. To be frank, you are a product that we have to be proud of you. Nyami shira obi Masa, a great host, party presenter. You're unique. Me the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready to be discussed. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Baby, I won't see you, baby, I won't show you. That's what I want to that's no more. Baby, I go, I want to Baby, I will tell you, that's why I want to that's why I want to Lady, I go, I want to which I want to want to wait to me, Asa. That's what I want to why have you? Son, where you man, drum, also, I'm a phone in I want to that's what I want to Jesus, yeah, oh, you can say, I'm back. Jesus, yeah, oh, you can say, I'm Rama. I can say, I'm hallelujah, Jesus, yeah, oh, you can say, and I treat Jesus, yeah, oh, you can say, yeah, to say, I don't go to, I'm trying to do, and when you're tired, they're good in the
Jesus, Maakye, ready Jesus back us. Ready Jesus back us. Now watch it, I'm not in Jesus, Maakye. Yeah, Jesus back us. Hey, yeah, Jesus back us. Hallelujah, hallelujah, Jesus, Maakye. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Jesus, Yadi Jesus Bakasa, Yadi Jesus Messiah Nakumamo. That's hallelujah, hallelujah, that's Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. I join your mail now, ye doss. I will home my yeah, walk on in a mo. If I wasn't in a sunny side, I am ye doss. I join your mail now, ye doss. I will home my yeah, walk on in a mo. If I wasn't in a sunny side, I am ye doss. Why am ye? I am ye, Kataya, Salada, why am ye? Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Naye muye ne maye shiva iti fawa senyina senisa. Nane nyami yo. Oye nane nyami yo. Oye nane nyami yo. Oye nane nyami yo. Oye nane nyami yo. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo Oye ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Hey, oye nane nyami yo. Oye
nane nyami yo. Oye nane nyami yo. Oye nane nyami yo. Nadoye hoda. Oye nadoye hoda. Nyami asino oye. Oye nadoye hoda. Nadoye hoda. Mone nyami asino oye. Mone nyami asino oye. Oye, da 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 da. Ewo ho. Nado ewo da wune nyami asino oye. Da wasida, wadia waye da wasida, wadia waye da wasida. Da wasida. Radio papa. Wadia waye da wasida. Da wasida. Da wasida. Wadia waye da wasida. Wadia waye da wasida. Boom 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 boom. Yeah. Yeah, that was you da. Yeah, da. Wum. Sa. Osidai. Yatubiemo Nireberuze Na ye jidao Bum Nyami ayebio Saba. Boom. Baby awobia, the radiation. Wangema uko. Radio papa. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Unya baby I just Ahenkan 93.3. I don't pray yet yasida. Yet ye. And then now see any of my young copono. Near was a and so. Now I'm my home crying. Now I'm no pay.
Yeti asia no yedi asida de mani din kronkron. Boom, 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 boom. Yet to be Ghana Adisi, a Boba offering amount for Emma Ati, and the Ahenkan 93.3 FM. I don't pray any aje, minimum, but any aje say a tia say, Yeni aje say rather the young quache, Yeni aje see a kodaye. Now I'm way and wash and so now no pay wama diache. I don't see a really sad ya. I feel you be gum young kwa you, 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 young kwa you. Aje Yawa da biado Aje Ghana Adisi, Boba offering for Obati wasi wojaye Yo Ejatom Yawa da bio Yawa da koko we yawa da koko Ejako home number. Ejema si damponyo ah you give me radio na mi aya me kwa me shadi o ya me aya Sama hey boom Mama did the feature of the field. See a cassette ready. And one boy in a me, and one boy in a me. They're just in a me, for just in a me, of course in a me, a good. That's any. And then I need a me, Romy and pass on them. You're going in a me, and you're at the Amai. Oh, what I know. Ghana Adisi, a Boba offering amount for Emma Ati, and the Ahenkan 93.3 FM.
tie enwom no eye sunsum adwuma e de ama wo mo gi sunsum nnwuma edi eni ntia no presen ka obesore na wawoso ho a ade bi omonefo no akyekyere de ato so no eja betom on tia se ye sunsum adwuma Famano. Obano, Samaria Baro. Obano, Samaria Baro. Obano, Samaria Baro. Obano, Samaria Baro. Abuabo Bano. Obano, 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 Asene Bano. Obano, Samaria Baro. I'm a play tactics man. Also, me show live Eddie Free and Makom Kumasi more fire. I like radio station Ahenkan. Yeah, that's it. What fire? Also, me show live Eddie Free Bieni. There be a honey Bieni. Also, him Bieni. I see Bieni. What fire? Wanna play? Yeah, ciao. Offer your crown or say entia and come me mammy and theatre or Achimanso police station where Chili Honomoa and theatre will bar or fire our war be any anopay or so what Chiawana or Domunada more Achimansunina or fire so Domopa. Yeah, exercise. Yeah, exercise. Yeah, exercise. Omo yare ni dwane. Omo abonefo no do omo atom pochirem empochire no edwane. Hwe obonefo no de awerɛho bi ato obi so misi edwane. Wo pese wo kyekyere wo kra ma wo kra awerɛho. Bata no pa mi se ni nyina edwane. Eja betom. Obuoba ofore amanfo ema ati ade ba Ahenkan 93.3 FM. I don't know where they are sitting up with the Benjamin. Yadi Koyeba, Yadi Benjamin, Yadi Benjamin, na a Jacocono and Yankupan son and no pay no.
Ebebo wura fie ho. Ebebo wura djuma ni mu. Ebebo wura kwantu ni mu. Ade bia wo ye biara. Ya sumeja kokoyi enko ho. Sa. Oja, power, mami power, nya mejuma. Tugum, ejanu tugum. Oja, say. Mami power, nya mejuma. Power, mami power, nya mejuma. Mami power, nya wejuma. Hey! Mami power, nya wejuma. Mami power, nya wejuma. So to me the better. So to me the better. Hey! Mami power, nya wejuma. Oya mecha madio. Ena ye ya woda. Jumbo some no ne da etoso enkron. Yeda so ewo afe. Empem mienu eni aduonu mienu. 2022. Yeda so. Ewrade nkakra ode ye ko. Na no pay wadi jakokko ne die adi nganim. Na ti asema me se jakokko ye nyankopon so na no pay. Ebetwia fa mpokere so, ebetwia fa yade so, ebetwia fa nimguase so, ebetwia fa eka, ebetwia fa so. Nimguase ebetwia fa so. Na obeye nkonimdifo. Me so obeye nkonimdifo. Kristo Yesu nka ho. On behalf of the team, Udi Ahenkan Kwame Yeboa. Ajempa hini Kofi Mensah Kobike, Kwame Asante, Billy Man, Anopa Yasinkonya, Meeting. Boaba Ofori Amanfo, the Commander General, and Sroja Bako Ayaka. We patrol po Kutokume yo matnase. And Samron ye ko twibo bremai. De Ahinta, Odoman Kuma, any Kurotria Mansa abodusem. Nia ebu from pedi him, Edi Adania said ye, Topaye Edi atentwie, ewo Gaza, any Kosovo, Papraswano, Aropaya Sinkonya, and someone so ya teacher ni se pofu, Semampo Hiniabomu. Ye be Josh Wokun Krong Seba Ikuku, and Yamama no pay for God and country. Martinage Media streaming live on Facebook, on YouTube, Ninaya Ahenkan 93.3 by the kind courtesy Kwame Asante or the Atuho. About www.ahenkanfmonline.com. My tune in modern Ghana. Zaino Radio app Ghana Waves Google Play Store and I say App Store. Ubenya in our ho. We are now searching for Ahenkan 93.3 FM. Messi ene ye jakoko ya woda. Eri nti se ye jana so anopai. Ye num jano ejina musa. Kopim se ye bepon. Obi ade ne tiba ye betwa. So ate ase. No mercy for the cripple. Na udim se Kotoku me yo mejimedwa say no a
Won say cars nketwa no na omaso aye pa. San say yeti free ya. Et say articulate aye overload san na makra road na driver no so say twa kakara. Ewurade Nyankopon. Ye chinya bubu maba. Ye ba sara bon say obi e pe ba bi ate. Ye ni abre papa. Anopa ye bedi nkomo. Ye won komo bebre. Ye bedi. Nia efa Ghana inflation ho obete. LGBTQI+ ni nyina obete. Ye free ho no nso a S Gracia. Eno so obete ho asem. Se na ya woda aninti abrabomu ahintasem ye bekosua ye wia police diary eno so ho na fe ye wie kura asoro ne ya ma kwan no so abetonkra na chiredin. So we've got this and many more. The show promises to be a war-packed one. Kai on free sabre up say no ndibebo e ka ni pain atrew nu ho da biara da. Meno ka say ota free jat na say ago pramason sem wasi nkodwen wode ba na mom mame mfa wiembo bremfa ntwam taw na menko ne ho sei ene ne wiembo brebe sia kwa kire se ensuo no bepetepete wapue mantam me ya hodo no ebie ye kwa awia bremu nso a wa kire se ensuo wo wiem stir ene nti ya no ahye ne nso e de amame awia kakra nso bebo ye kwa anwumre bremu no a wa kire se ensuo no ebesan ye se de e petepete no ene nti ya no ahye ne nso de amame ye bone tofa nyina de ama we ne ensuo e wo wiem sa nso na awia kakra e wo ewiem ene nti wototo nyoma no ahwekwan abefa so abeye na wo ho ankokire wo o tafrija opokuware the champion kotuku mayor apombo ko de chama me ho ya na ho so nyame ahu ye mobo operation na nkofo gusu na omo ye eye operation di en Premier League na operation premier eno na Ahenkan kwa me ebo na mahu se na o kasa wo ya Angel FM Angel FM Angel TV no ye dwuma no ni abrepa odi Ahenkan na ona ise do bia na ya sa so ati se o chira mo ko candle night ehifo no omo ko candle night sa ya wo dance post dem anwumle 7 pm eno your friend vigil okay vigil yes okay I see na omo ko vigil na ma hwan so omo kusu agurade so se agurade nkom ho no omo lack na kwese don fenko wini to bia aba na kuta candle na na nka omo nkom methodist hwan ho no conference and then ke ho mo ye ba omo se ampeso mu stadium because na obosuo gu am so na obosuo gu am so eye nshira I see ye no an to china candle night no I see me so obeku ko kona wo de wo tokwa ne hye nyame nse eye san se bible say wo hunu kokon a Nyankopon ko bi ma wo wo hunu wasem kan on ka bi ma wo nti good say omo ko edo omo akɔhye nyame pastor na register nkofo nkoye o ma se de register ben ya so amo pemwa be asat na ain't say pemwa kutuku fo nso amo pemwa emwa ben sikasem kakra na 10,000 30,000 3,000 5,000 na yetetere no ye de ade amo se apokure nso togum sana omo ka enti omo present omo case ni ye still la busunya mo boa yen but ye hia bi okay na o kan we say omo pemwa na na se omo nya bi kura enti amo so omo pemwa ni a oma ye no mo ye bi nka ho ye bi nka ho e ya foforo no mo maaye no omo me ye bi nka ho enu na nkofo bubu nkofo di say Eastern region kuku dan fo wa ha minim say Sir Julius Debla kro free Eastern region ha ba bi awunim minim da former chief of staff so oye part I think oye half a chim half kwanta ye no na kofi agiri ka kire me and I say oye half a chim half kwa okay into free Eastern region sir nti ese omse papa omane boa man former communications minister onu so free omo nyina nso wa ha ene kukudam wa ha kukudam wa ha ene Eastern region ya wiawie sa mo akuni adusa no enye Eastern region nyina baba uko ayi chebia chebi me ko wa ukuro mu ko ha chebia ifo nti uka say Eastern region awiewia what are you talking about that is ebinu manya mfaso sa na 70 nti omo munya mpanifo nda no mo manya mfaso ehifo se nkofo bi so anyanya mpanifo se me ba na mbeti okroma se omanya finance minister wa hada de mba mbeti no obi na ka kire me da so omo abreso no de atwam kura finance minister time no de se eno omanya sports minister nso da ni nyina se ache na cha da na mo ne man siesie
Sɛ nka mo ye bibi wo kroma. Omo ye bibi wo hefa. Sɛ nka mo siesie kroma kakra. Are kroma mo siesie ye. Oh, hwe de ball akotomole ase. Na wo ye sra nkrofo agemmoa wo mo ho ba bia wo kika nsɛm akwe. Sɛ me madwo na me kyerɛ. Dabi. Yo, dabi. Baba asɛm no kra de sɛ wo ka. Dabi ye sra nkrofo agisika. Ana wo sɛ kroma edura nwumra ba bi esum ba. Ana wo aye edura nwumra wo hyɛ da nante wo. Wo ka krom ha krom hefa na wo kan. Odan ne mpatamu a. Edura bi esum. Hwɛ, esum. And I said street bobs in yellow mugu so mo hyehye yi. Ana ya mo hyehye wo ba bia bet be wo mo. En fa ne sum wo na bia mpanimfo etie na omra mehye bi wo ho. Edura nwumra wo. Ufiri abo ko odan wo. Efiri ba bia pepiase ampadu. Sa lemu ho kakra no. Esum bia wo ho ne nnuanua mu ho no. Amompɛ no mo fa bɔ mu mi mo. E bia na mpanimfo adwene nyamma so. Ana mo hwe ma me why. Nti waka ne sei me diri sɛ mpanimfo bɛ. Amantra ho ni aya mo hwe ho. Amantra ho no. What they call dukes. Dukes won aya mo fo mani nkɔ hwe wo why. Ɛna aboabo nso mmea ne bi wo ho no mu a bobs ne bi bɔ ho bata hye. Ahyehye. Nti yewura mo kachi. Madawroma. Sɛ bobs ne bi wo assembly ho no mo a. Na wa kyerɛ mpanimfo no de bi aba. But asɛm ne kakraka pa ne sɛ kotoku eguso a ɛsrɛ mmoa. Mmoa do mu hia. Sɛ nkrɔfo mɛboa wɔ mo. Na wo ntimi nkɔ premier no. Premier ne de nea yɛbɛyɛ wɔ mo a ne ayɛ wɔ mo no. Oh, ende se ni hwie mu. Ne aka ne wɔ mo ho. So mo ntimi akɔyɔ amafo de na ebukam de aso mo la. Yɛte yɛba bia kan yɛ na ato so. Yɛ na se hwɛ mo. Ɛna yɛkura ba ne yɛde bɔ fam. Asɛ de wasoma kwala a wɔ akyɛ no. Bu so de aba ne bɔ fam pa. O twɛn ne ɔba de bɛyɛ no. Nti ɔba message ɔde bɛba no. Sɛ bɛto akoma so amu agya aba na to hɔ. Ana ento akoma so bɛma wo de aba no asiri so abiri mu no. Ɛno ne yɛn twɛn sisi a. Nti yɛde ayɛ afa mu die. Sisi ade ni aka wo. Yɛayɛ afa mu die. Ɔmo anwene ɔmo ho die. Ɔmo a ɛkyɛ sika ɛkyɛ. Ɛba. Ɔmo nso ayɛ ma platform am ya bɔ ho dawuro ma. Sisi a say ɛno ase na yɛ platform so hwɛ kwa me yɛbɔ a sika final na yɛwura ma ɔbɔba. Nyasem ketwa. Nyambe 60,000 Ghana cedis. Enti omo ye we mu nyina ayi MP honorable Akwasi Akwa 7 buses. Honorable Akwasi Akwa nso so ye na famu die. Hwe buses. Ene bus wo rent ba akokra ese. Nyasem ketwa. E de wo kwasa de waba. So that is na omo ye we nia. Omo ye we nia na se mo nso mkototo papa so dia. Ene se ko mu na se ganu anu no. Because omo ye die safio de bomb dia me sure se kotokuma ye bu akwa obi ansa be free team. Na me ka kire Kofi Steven. Kofi Steven. Nso ba ha me ka kire no. Se so wo mo kɔ na wo mo anyere wo mo ho. Na wo mo kɔ botoro ka. Me bisa ne se wo firi he. O ka se wo firi he fa. Oso no akra ho anu wo. Nti no e ba sa pa won ka ho. Na oba kroma be de. O ba ha beton gari na beton be. Awon ko bisa kotokofo emle bi wa fi share wo mo ne do mo tra mo kam e na free stadium do mo ko so mo pese BC wo mo dia. Sa na asem ye nhune. Na mom asem no kura de ye. E da ho no aka. Ye maame MC. O si asem no kura ye nto sebe. Oh, ya ne dey true. No kura no aka no. No kura nso ye ba ako. Because kotokuman obia de ne honhom ne sika ne mo an kakra de tam achi. Yes man be the hilarious or so. Ono so boa je bani hwe omo empanimfo eboa no enya semketwa na nyame adoma enti we player empanimfo am se be call dance for e be call tema no empanimfo mate se MP so be call odi Ahenkan be call mate se je bani so oburam afei ebrem DC so be call afei Eastern Region MPs bia ye so mu nia so be call akwakwata kutokuti no e wetema no nti MPs we ni abeba wo se MPs do mo ba de a skani gu okwa United aso so mo so supporters tie okwa United supporters se me kan kire kotokufo se omo be tai o machi hwe so ada je nti omo ba na obo ne toro kan na uri atena ka mu aba kutu o se e bo dan ha o be chichiri koko aton ana o be gba mpesi aton ode samfa o ntrenka ho no mfi ya di ukruma ya be place for ye hunahuna wo but ye ka no kura kire wo nde se no kura so de o ka ehunya hi sana na ehunya hi otafriji afaso abusiafo ye no obo ba se na fe yan fa gudie mu nsam no yan fa mla big sound phones asuasin ena no pay o pay Techno phones o pay Infinix afa i10 phones money phone on iPhone 6 ekosi iPhone 13 Pro Max ba no television set fiti 32 ekosi 75 ye tuntombi afa we be phone shop na person be tududu okogum koton a o ba ebetimi amabi woni sika kra na ba ebetimi no an hyehyeye ne the phones na mano akwa koton akemodan yan ko boga fish abro sa no so
a ofa JB ni story building him ya ne Big Sam any come 0242 87 2049 0242 87 2049 afe enso be na de sei enso be na akono masa on the way say the way weda na ye no one pensu papa anom emo apomudin sam no enwe wuye dia waso be ye hye papa eno tina standard mineral water ababonten na standard mineral water ne de enyo bi ne be kan yan ye tu free sebi amna donkom eyo nyakopon so na sebi oboye no ena yan akasa yakotu bi ena ye dia fa fidiem ena ya so ne so ne ye fi bia dia firim eti standard mineral water de eno chemical bianim na chese no ya hyeda to ye boase ena ye se wo ye wedding se wo ye engagement se wo ye adore se wo bibi na awuo na wo pensuo atimi dia serve ya hoho ne dia a obi anya ho asem ka dia eno ani standard mineral water ensuo wei me say asofo na sebi wo ye miracles akese no on se sofo bo obon paya wasimi muma misuo na me fengu no so na honhom no entu furo ni akoni mu eye standard mineral water no na asofo na jatom ensuo akania no sebi anya papa me nkoto su boni bia nom na sebi watimi anya problem eno ani standard mineral water baby abeko bia eye standard mineral water yemfre 0547 33 43 85 0547 33 43 85 eye standard mineral water no na obi ato ODI electronics sebra o pe television set afi o pe fridges diffusers gas cookers blenders washing machines afi kettles dia yan ye tonton papa no o ba kemoda ne patemu a campaign a wiye mremu ye tonton sanyema we bia ye papa no eye ODI electronics aban adwumayefo ankrankranfo emu ni amomrai na mo betu bi nkogu so afi mo amabie phone shop anase mo amabie shop akese na mo pesa ne mo we bia tu akoguma koto no mo mra Ahenkan FM ha mo ba mo so mo hwehwe eye kodwokoto wono in charge anase general manager otu a champion anase obobo ofori onipa we abehu ni bia no obetima ma niam ni bia to afi ye ni wo mu ni komai 0550 900 600 0550 900 600 wo mo no maso ase bi ka ho the problem no ye beba yan sha ase emfa free na je say UEFA Nations League no matches ni because Belgium etime che tima ye fa no Poland ebone kanisia Poland eti kan bako afi sa so na ye be ko Wales eso tra ho ama Netherlands ebe bone kanime no Wales eti kan bako sa so na Iceland latonsa edi fa Ukraine obi anfa ball anfa to nyokotem Scotland etime che Armenia ebone kanime no Armenia etime ate nyame adem ne say na matches ni be ko Portugal etonsa na fa Czech Republic no mo so etime edi tam so Switzerland etonsa edi fa Spain na fa omatimi da boom Norway etonsa eda first Slovenia and first Sweden etonsa eda first Serbia na fe Greece atonsa eda first Cyprus no mo enso etimi ede ayantam so afi yenko na just yekodi komo sanso na North Macedonia abatonsa ede afrechese Georgia no mo de ayantam so na fe Malta atonsa eda fe Estonia na fe omoso etimi ede aboma yakamu samono yetimi enso etimi da chirawo ene international friends no say nebeko New Zealand etonsa ede fe na from the yantam so Samsung na San Marino abatonsa era for Iceland na for also to the yantam so Samsung na Saudi Arabia etonsa era for Venezuela na for also etimi edia boom yamra Africa ni emedi komo AFCON 2023 la Côte d'Ivoire for ni hoste no matches ni bitimi koso na say ene ko ye Uganda tonsa de for Niger obi abone nyokono eka bako Tanzania etra ho Nigeria ebe bone kanime no Tanzania enso etimi afa ball antwatem Samsung na Congo enso timiche tima yefan HS Gambia ebone kanibako Gambia entimi ante Samsung na Gabon etonsa ede from Mauritania obi an football antwatem Sudan etimiche dia Congo ebone kanime no dia Congo eti kanibako ansa na Benin etna ho ema time fan Mozambique ebone kanibako a wantimi ate nyame adem na se na matches no ebeko Guinea Bissau etonsa ede afre Sao Tome and Principe no mo ede abrom Nigeria etonsa ede afre tima fan Sierra no mo de ayantam so Samsung na Burundi etonsa ede afre Cameroon na fe de boom Ethiopia etonsa ede afre Egypt no mo de ayantam so afre Guinea betonsa ede afre Malawi na fe so etimi ede boom we South Africa enso anase South Sudan etwa Malawi na fe de akobom Lesotho etonsa ede afre Ivory Coast host nation no mo de ayantam so na fe Morocco atonsa ede afre South Africa na fe so etimi de boom ya kamu sam kakano yetimi ede achel straight away yanko
Alexander Bastoni wosi akan edema Inter Milan bobo kono unu se be catch us Manchester United at the bid ni ko me no ka say Alexander Bastoni no a confirm so no wonya ready so be si akan edema Manchester United ne mom team away ready so be si akan the mom today is to do Tottenham Hotspur it me no ka say the Alexander Bastoni o defender edema Inter no wa confirm say Tottenham Hotspur ho en obekwa yaka musam no yetimi edi achew enso ho yankoni ekodi komo ewo tima ye fanu you never walk alone ni anko chese Takumi Minamino unso ni susi akan edema you never walk alone and a body din sembia tuja was say Jurgen Klopp man more playing time ewo Liverpool more eti nyame no season way o free ho what this 72 dwape mino ka say the AS Monaco Olympic Lyon Villarreal and Sevilla womuni afadwon omuni afatu afagyan sa boy na fan Tabuka abrate fan chese Takumi Minamino no womfa kwa sa boy na e de Liverpool ya kamusam no yetimi dia chew yanko Chelsea abrate fan Saúl Negues no sia kan edema Los Blancos Atletico Madrid na onu say obebo loan edema Chelsea enra boy no aka boy no so I say goodbye edema Chelsea fans no onu say me no kase Chelsea for entimi anya de no permanent it's a brantia ya fan Saúl osanko nechi Atletico Chelsea Madrid oho eno osanko to ani bobo no so ya kamu sam no yetimi dia chow Manchester United openia fan Eric Ten Hag was start adwuma odwuma de was start me no kase de was see enche preseason no eso betimi start na me no kase de papa no ade ne friendly matches no etimi ababonten na say na Manchester United no am friendly matches na beko nyame adema on the 12th July no Manchester and Liverpool ade be hyehyɛ so afa 15th July no wamne Melbourne Victory ade be bom afa 19th July no wamne Crystal Palace ade be yantam so afa 23rd July no wamne Aston Villa ade be bom na afa chese 30th July no wamatonsa ade flat Atletico Madrid na afa de bom we Manchester United am preseason matches or penny fan Eric Ten Hag ahyehyɛ ya kamu samono yetimi da chew me no kase de Bayern Munich bobo kono anso atimi aka kire abrantia ye fan chese Serge Gnabry say womo ka kire no aman 1 week so wentimi a stand contract na animanim ya no won be jaya abrantia fan Serge Gnabry no no so di nani akire mu ewo ba bi fufura ya kamu samono ye de akire eno na jo na Bayern Munich for e de bid no ekoto Liverpool anim sa abrantia fan Sadio Mane no womo de 30 million euros ene koye me no kase Liverpool for etimi abo 30 million euros no e de atoago so mo ka kire Bayern Munich so mo pa abrantia fan Sadio Mane dia 42 million pounds on the bad dia Sadio Mane no won betime gya no onu so akosi akan ema you never walk alone na ade amati me fan Bayern Munich ya kamu sam no yetimi dia chow onu se no na chow Manchester United ade bid no kodu Barca abrantia fan Frankie de Jong na omo kono won the 60 million pounds plus 20 million outdoors ene koye me no castle openia fan Martin Eminali ene openia fan Mr. Juan Laporta ade bid no akase ne penfo betrase na fe omajatom se Frankie de Jong no 60 million plus 20 million outdoors no beje na me no castle Barca for so mo catch Manchester for so on for 80 million plus 20 million add-ons bla wamo de badia Frankie Kwabra de Gano wambe jano no sweating akobɔ games ne be e de amati me fan Manchester ya kamu sam no yetimi ade achenso ho Tottenham Hotspur me no kase de omawura mo Manchester abrante fan Marco Rashford no yesi Manchester for enso ese boy no opene fan Eric Ten Hag se boy no on sheda enya ya ne sa eno na Mr. Antonio Conte se da bi se onya dare dia me dem ya da no eto akache Daniel Levy wona e chairman de Tottenham so anyway ya wona Manchester for ni komo na Marco Rashford no so mrai no me games ne be enfema Manchester enfema Tottenham Hotspur ya kamu sam no yetimi da chero Paris Saint-Germain abrante fan Marande Parade so ni ba bia ko obeste no fighting the position Paris Saint-Germain eno so come for bedi mu sam no ye dia ba onu se no na jo ye se Chelsea the bid no kodu Juventus abrante fan Matthias de Ligt ye se opene fan Thomas Tuchel se wonya Matthias de Ligt woni Thiago Silva combination no ebefa etimi no kase Chelsea the bid no ko ye 60 million pounds ano mo dia kodu Juve akase the Juve for etimi abeja Tom na fe Matthias de Ligt no piemo awa Chelsea ya kamu sam no yetimi da cho yesi SSRU openia fan Mauricio Sarri se wonya Chelsea goalkeeper fan Kepa yesi ne kwambedo etu aka champion for se manim ya wamuni Chelsea ni komo se the Chelsea beja tom na fe mama Kepa abesi akan ama Lazio ya kamu sam no yetimi ade achanso ho yesi Liverpool eno anajo wamu de bid na kwa kodru eyetima ya fan Benfica abrate fan David Neves no yesi 80 million pounds yesi Liverpool de bid ne ko plus 20 million add-ons kwa de aka ho nyame adom ene
yɛse Benfica fo betena se na afei ɔmo asese se sika no ɔmo nye anaso ɔmo nye no yɛse mmerɛ ne krabia ɛna betimi akyerɛ yɛde mu nsɛm no yɛde aba saa brɛ die mmerɛ fie nyɛmɛdi efie nsɛm nkɔmɔ wonu sɛ Ghana Premier League no ɛno a standing match bako etimi todwa ɛwɔ Nanamia Park ɛmna House of Folk ɛto a 11 wonders ɛmɔ mdi game ne kɔhyehyɛ so yɛde game ne hyehyɛ so a ɛna Abrantia yɛfɛn Mohammed Abrantia fɛn Mohammed Sumala ɛbɔ first goal ɛde ma team ɛfɛn 11 wonders ɛna Kwame Obin Junior ɛbɛte karo ɛna Tottenoti ɛde ba kope so ɛma 11 wonders game de bɛwie no na 11 wonders ɛtimi akyɛ House of Folk abɔ ne kanu menu a wɔtimi ate sɛ league table no ɛnie Asante Kotoko ɛwɔ 63 Beche United ɛwɔ 53 Mediama ɛwɔ 53 Hearts ɛwɔ 48 Carora ɛwɔ 48 Beku Chelsea ɛwɔ 46 no bi bobu sɛ 11 wonders ada say 11 wonders at the 15th position ɛwɔ 37 points one more ko relegation no enie RTU ɛwɔ 35 Wafa ɛwɔ 32 ɛna Felimina Sharks ɛnso ɛwɔ 22 points Yakamu Samano, Yadiacho, the Blasters of Ghana, Unuso no Maniachemo, our Japan, Quacobo 4 Nation Tournament Bia, and Yasem Kitwa, Nyamia Duma on the 10th, and a Jumediano, Shasie, now coach or company friend coach Otuato, and Chris Wooten, Marcel Dudu Dramani, and George Boateng, and no Omyam final training Kakra, our Japan Sports Stadium Hall, Nana coach Otuato, say way, and Shadania Tournament Bia, a beso Ebetima had the Blasters of Ghana, or the best assassin player, no, a 2-year player, no to an amount Edwin Chemo Japana, your catcher so Subesia. Can be our South 4 Nation Tournament no na Ghana your first match no ya ni Japan and the decision so and just anopa 9:30 AM and a sad game no Ebaso na fe Chile eso atonsa e da fe Tunisia eno se 6:30 AM and a sad game no Ebaso wa betimi awie no na fe two teams no makopie mo the grand finale tournament no starting on the 10th na fe awie on the 14th yaka munsa kaka no yetimi edi akiro okọ Egypt ye we teams bebre no ho ye we Nadi Elali ye we Zamalek ye we Future Stars ye we Pyramid na no na team bi wo ho ye fe Eastern Company okay House of Folk former player Benjamin Afutu no ni ball so ni abrata fe no Frederick Ansabotwe Ibrahim Salisu ball chese midfield na enya semketwa ama brante fano Benjamin Afutu sign contract enra Eastern Company say womo ka kire Benjamin Afutu so buy ne mo no form etinu ka se de womo na transfer ama terminating contract say Benjamin Afutu enya de osia kan edema Eastern Company yakamu sam no yetimi da chew minus 05 ukọ chese Germany omo temu enya semketwa onu say womo brante bia omo de no confirm Radical omo Croatia ye fen Isa Bass boy no call Radical ewo Croatia no wasamba na chelu a brate fe no Isa Bass no enso etimi adwone minus 05 yakamu sam no yetimi da chew ukọ chese England afuam okano no mo championship nyame o madom ama qualify bo EP on B na no mu say no mo Ghana connection wo ho abrante a ye fe no Jerome Opoku ene abrate fe no Eric Amiyao no mu say kan edima fuam eno afuam penifo aka kire Ghana players say there be enya de o metimi ato aso eno ma adwuma biem yetanimanim ya o metimi agya mlantie so mo kwai no mo kɔbɔ mo bra wo ba bia eno so yaka mu sam no yetimi adi akyɛw AS Roma onu say abrante fe no Furnace Afenijan or your Roma 4 player when you born ball Blasters crowd bar masa osia kan ede ma Ghana nya sem keto a eno no pene fe Jose Mourinho say on person be hakola no etu ade ne kɔ new promoted side IFL Leche na boy no enso etimi akobolo ha ntinyame adoma season ne be start no abrante fe no Furnace Afenijan no osia kan FM Roma obesia kan ede amatima ye fe no Leche yakamu sam no yetimi ede akyerɛw on say wafu zombie under 17 tournament no baso Ghana na me no kase the teams no enso etimi attach it down enso enra Ivory Coast for etimi attach it down Nigeria attach it down Niger attach it down Burkina Faso attach it down 5 countries ene nyame adoma wafu under 17 zombie no enso ebebo ewo Cape Coast Sports Stadium eno so ho na me no kase de bibia timi na je se ye de mena ne ye de si etimi no kase the tournament no hyasia enya sem ketwa hyasia on the 11th na fe awie on the 24th June etimi no kase de 5 countries way ena nyame adoma under 17 no also hyasia de musam no ye de aba Jubilee Hospital na fe me kwa Jubilee Hospital sebra ope apomudin pa wie yemremo oba betimi ato ye boase ahwe ye pa eno ani Jubilee Hospital opa ye wo bebia emada ye wo bebia memada ye wo bebia nkolem ye wo bebia pimfo wo afe ye wo bebia oba betimi akotwa scan o se obi a wo yo batan na pesi ye twa scan na musakola no o ye bema anase o yo ba oba betimi ede wakoho ye wo chese wo lab ha ye lab ho no
wura ha machines egu no enya sem ketwa ye be yakotwu moja no ni ahwe yale ho a ewo ni paduam ɛhɔ no unya bebia ade Jubilee Hospital afei your pharmacy a edu bia betro mo asaso su bia oba Jubilee Hospital your pharmacy wa obetimi enso etimi enya bi ato enso ho afei bebia na je se okwa your maternity bebia pemfo no na yese mu wa ye de mo kɔ no ɛhɔ efe papa ɛhɔ uba unti cent bia emre bi me kɔ hospital bi me sister bi wo ye na me kɔ no afei mi wura ho ɛhɔ bɔn papa na so Jubilee Hospital ɛhɔ no ba unti cent bia enso ɛwɔ ho ye wo cancel ho ɛno ba se bia wo ho na yale bi unti ase a obetima ba cancel ye betima chechew aduane adi aduane amendi saade wo ya ɛde sa yale we enso betima abrɛw enso ho afei ye wo eye center ho ɛno nso se bia ye wo doctor fo a ɔmakɔredi a ɔmuni manie ye behwe wani ne ye de afide behwe so se express ne pese de ma wa ye de be ma se duro ne de be ma wa ye no so ye de be ma Jubilee Hospital ɛna de saade we enso etimi aba se bia wo yale diabetes ɛne hypertension no ɛno so ye wo special doctor wo ha ɛno so ba ye do be mom no ma tombo ase etimi ahwew se na yale ne so betimi afiri unipaduam afei ho no so insurance ɛyɛ dwuma ye wo kantin so ha ɛno so ba aduane bia wasase so bia oba benya bia to ɛwɔ Jubilee Hospital o hwɛ Jubilee Hospital fani chemo ewo na just amantra mo amufra kemo daba no mo foka na mo kanche do bani se mesi wa mantra afei free ye ofasi ayire ye mesi wa kemo da ye ba yes ye nko amantra afei ye free asene ni nkura asena kanini ano ye ba yes ye hwe ye dru amantra yesu onye dru amantra ho a wo se Jubilee Hospital epo ho enso ewo no ye ni mpanifo ni komo 024575 sansuna 799 0244 57 99 0244 57 5099 aya Jubilee Hospital ene weyemlem obi age atom se Ghana ha oba no the best hospital eno so ewa achemodane ni petemu a yakamu sam no ye de achesa bredie the best morning show host oboba e commande akosita ma nondu bebo nondu ba na akro no so atimi asore na okọ ye nhye biom de Nyankopon ka ho bye bye Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM opra anywara Ahenkan FM Ghana Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM
I just saw Noiro. Yamfa sedan koma or tafrija or poku ware say or de sports ebrayen yet twaso dwumade no din the marching live on Ahenkan 93.3 FM. Me pacho on behalf of the team Udi Ahenkan Kwame Yeboa Adwempa Hini Kofi Mensah Call BK Kwame Asante Billy Man Anope Yeguso for God and country meeting or Boba Ofuri Amanfo the Commander General Ensruja Anope Yesinkonya na kutuku meya Eye for God and country and ya wada June de to so enkono wo hwe wachire manu so asimano aduonu enkron 29 minutes after 7 wada chinti ne de to aso mawami akomasika ma brabwe sene na fomo na anopei wada chinti afutu a yede nam ayetiti a sene ya munyina munim se wada chinti obra kwantu mu afutu ni mu adesua kakra no eno na ebre subia wo maache so ane yede amawo ene enwom a yebo e wo background yesi obra oye den yara obra no eno ane ne wankasa wabo se obra no bo na anye yi a uni obi a wo se wode ho sobo ekobo ne se eye kwaku yawo kwadwo me maame me papa ena anye sei ena mama anye sei ene nyame adom awurade am making it possible se ne be ya se impo o maame no papa anhwe wo a wankasa betimi ayi bibi e de amawo wankasa wo ho ene ubie radio a ye tufo eye TV na wo hwa ye tufo se social media so na obekwa ye tufo enti ene afutuo no abuso babia wo pese wutie afutuo bia wo benya bia tie enti se wutie ne saa eya mentie ne keke ne mum fabi ebobra na eso emra mfaso mfa mawo obra eno ankasa ne wara wabo anopai woda chinti de de nam you say know what you want in life, know what you want in life. Obra na wo bo se wa nhunu nia o pe wa abrabo yi mu a wote se nkrofo e bo nsamamu afa baabi a wo betum dika kodu omachi adentia because wo ankasa wonim baabi a wo kɔ wonim nia wo pe e wa abrabo yi mu na emom se wonim nia wo pe wa abrabo yi mu a ete se watena ka mu a utu kwan no yeduru baabi a bom se enipa bebre no a esisi fam omo si fam efiri se omo de omo abrabo mu no omo hunu se baabi a omo kɔ no omo duru but se wo nim nia wo pe wa abrabo mu unim baabi a wo kɔ wa abrabo mu a se omo sha se omo sisi a onso ba wadwene se usibi se usi a unim baabi a wo befa because omo a esi no ansana obesi fom no wadwene woni tirim se misi fom a me ko benkum me ko nifa onim nia oba beye obra ne wankasa wabo enunti e wo se wuhuru nia o hwehwe e wa abrabo yi mu. Know what you want in this life. Se onim nia o hwehwe wa abrabo yi mu a then obesha se o ye ho adwuma ama won saka. Se wonim nia o hwehwe wa abrabo yi mu a nia wo hwehwe wa abrabo yi mu se ye gold a wote se nkrofo e ko chenechene a unkodu omachi wote se nkrofo e ko hwehwe diamond a unkodu omachi because wonim se wo nia wo hwehwe wa abrabo yi mu e ye gold me se obra no se ne be ye be boyie e de amawo se ne be ye be koyie e de amawo se ne be ya da achen se wotena ase na wubu kompon ko hwe wachi a obetimi aka se nie na me hwehwe e na me nsa aka. I am truly living in my dream. Aje se wuhunu nia wo hwehwe e wa abrabo yi mu. Se wuhunu nia wo hwehwe wa abrabo yi mu a obeye dwuma e de akoduru dia wo hwehwe no ho. Anope me nkasa mama semo nwa de meka kosie nyina ne se abrabo na o bono hunu nia o hwehwe e wa abrabo yi mu. Hunu nia o pe e wa abrabo yi mu. Hunu nia o pese esi e wa abrabo yi mu na hya asese o ye ho adwuma. Sanse minim sase obi kase obi si dan a age so o hya ase ekoto cement blocks ene niam ahodo e ka ho
the moment abungs will be top blocks or to cement or to we no unhia a suit say so me kan kire say papa yi maami opesu si dan wan kasa be hunu say opesu si dan eni nti ne wo kasa bi a ya koin ne a ye tai kasa akwada wo beto car daachi no o sha ase no obisa koba ebo nti akwada ne sha ase so obisa koba bo yi ni sa brabo mu nia o hwehwe e ye car nti daachi wo beto car ano pe ma misa biem unim nia wo hwehwe wa brabo yi mu wan kasa unim nia wo pe wa brabo yi mu ana se unim dia eni ano pe mi ba ya ma be kai wo sha ase na ye ho adwuma san se obra eno ane ne wo ankasa wabo anunti anopai ni ade nam no no ye de asi yase hunu nia opɛ e wa abrabo yi mu na hyase se wo ye ho adwuma ye bu bebi to se ye wo se bra na bekum osono a eya na wo onkopa enkotrabo entefre ene nkakape eya na mo nya wadamfo san se ye wo se bekum sono a eya na eno ene ade a wo ye ho adwuma anopa ehunu ne wo hwehwe wa abrabom manin guide na sha se wo ye ho adwuma wo nsa beka me ka kire wo pen se wa anye yi a untumi mfa nhye wo maame untumi mfa nhye wo papa untumi mfa nhye wo so wa ene we na amoa me we no atwam sankasa ye na atwam ene de obra ne no ane ne wo ankasa wabo eno na me ka kire wo no awurade de mutumi ne de amam se wo ankasa obetimi a change o life ye ne sa fama me awurade nkan ye ho amen ene ya woda na se ne munyina munim no ya woda nso de ya na eye throwback nti ene ye be throwback kakra ho na yamamu afili enema bi abetwam enema bi asisi wo Ghana pen yamamu afili kakra why kra do a me emfili enema bi asisi atwam wo Ghana kakra ye emfili kakra say we ya enti me emfili enema bi asisi 2024 years for nana 2020 Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM Maakye we Maakye ensem si wo kuro yi mu o tie we nso rante muri inna anoni gira okada let's build a mahami papa mama
Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Okay, yate. Sir, eno so wakai. Okay. Ensem si wokura mu. Ensem si ye pa. But asem wa ye bi se na no pe ni se wakai a ede na akai wo. Se wakai nyom no mienu no aye boy no ede na akai wo. O me ye ko ana se ye ba. Edin. Eddie, and a true back into your true back kakra. Sabreno, Chese, Ufra, we cry when you so. At to pass Sebia with dear Ginamuno. Then yasen ketua. But in Kakanka be ready, dear bedroom, and TBC, I won't say, ne crack run saying. Ukada 2020, one wine, ne crack anything. Over to me, I've been trying to 0594841044 0594841044. What the far what they buy back in kind of come at the amount. Samsung now what the far Facebook and YouTuber a honso you back in kind of come at the amount. And you be one neja young queer nim crasa and here the one time was on so ebet was so. The country where I come from, the truth is around. Just like animal farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say silence, Islamic leaders silence, kings and queens silence, traditional leaders silence. So who go say the truth? Truth for justice. We are them go okay, so we see a friend of Christiana Ampoma or say Christiana Ampona Ampoma, you are +1 today. God richly bless you with your heart desires. Amen to all your secret prayers. Chill to the fullest time, but don't freeze. We every lovely sister Victoria or Danso man into Christiana Ampoma. Yes, yeah, ne your birthday and our sister Victoria. Our word Danso man. Eddie message we Eddie Aba. So Christiana Ampoma live to be 93.3 and beyond. It's a amount to me. Oh, Mary Mubay, ya brabo be fefe. Nenupe, no maya pabe. Ye be ya no yama ya kwabe. Papa was he council, he made the yao. Oko Jesse Jana wa braya oponyono. Amemu boni. Sikonto bonini. Yes, Coco. Bosseba amidst in Sudi Free God, so Zango, no diaba, or say patriotic voices. Me Pagana Fujina Chow. Say Yankopon Yaduma watching Green Ghana project, no. Mummy in Amphia, whom she mean to me in yes, and say Niadie, and whom here papa. I was see a boa, yet me doing ya, Yin from a papa home. And Chankoma Dr. Kwame Free, NPP regional organizer, hopeful, and a Stephen in team, NPP national chairman, hopeful. Inti Bosheba Amisti, dia odi free God so Zango, Eddie Ebaye no, and penny for Mamma Chimumpo Macodie. Yami Adam, now say, Yami Ehumobo Papa. Sure. And Rana, Yanni a ye health a ye feeding Comomose, Yadiani be a yaba bedru ha. Monkey post, no, I. And yaba be through her no more to say one shiny year na oye bi enti me bi so mo say e kwan be ne be fa so a ye betimi aboye ho ban and o mo kire say our friend is saying safety protocols are ye use the ma covid no e betumi aye ndi no aso na ya apply no our hands so no one the inside use because we don't say aye contagious contagious onipa no obi kra na o chia no a na say ebia sampompo ni bia pae a wonso so bi betumi aba wo ho nti e betumi anka lockdown betumi aba mu
Well, I don't know. Minim the way we know how they sit here. Hey. I asemo. Minim. Aduru ho. Ba Ghana nso apue man tem di kan bae. Ai, apue man tem di kan bae. Ba Ghana no me kan abrante ne pepa ne nsa. So me say wo say okre constituency. Ai, okre and I say in some way more so. Hey. Ai, inti the aye ne de nyaba. And run so open you in charge of health. And so Ababe confirm say no cre. Yare no nya Ababe through Ghana. Into Abaye man atena se. Hey. Enkrofo nso be didi. Ya semu. Na me kan. And yes am boy won na say be twa photo bi dia ma yen. Na ja. No so be monkey paws there. We monkey paws fund ana. We be monkey paws fund. Say the IED. Say we COVID-19 fund. And we be monkey paws fund. Hey. Aye. O man yi. Enti say kura yare no yen be hye da manufacture bi dia ba. Sa. Yehunu se ba ya nkrofo didie yi. Yen be hye da. Si we na ana mo na mo hye da na makotua aw kakra ma abrofo no. Oh dabi monkey paws no baby a monkeys wo no. Na Ghana hanum de si monkeys die. Oh ebi wo ha o. Na baby o mu we fie ma ho se wanko wa wunya bi. Ena se obi won so na watu kwan te se covid no. Watu kwan free baby aba. And obi asema o ka o say mu wo munam. Eye dan na monkey paws yi ba eba nipa ho. Se eye nipa ni bi so nante call mo nchen. And yentu wonu munimai. Omo call them for visiting yentum sa toto. Enti uko Nigeria crowd there for now. Omo say ewremu nam obi antumi nwi ewremu. Na say ade nya monkey nu na betim dia ma wo. Say omo suro. So aja say omo suro nti no brebre ama ne ama. Nti no omo kire say for now the Nigeria remu nam ntumi nwi wo ho no mo. Hey. Ai asemu. Omo de bo mo ho ban. Na endra na ye kan lugun to gun. Na ye nhede nhunu adekode me si form na maame bi kire me se o walu gun to gun ye ne a asen kasare bi wo ho no de na kusi kire ye no kusi kire ye oh okay na cashews atia ne ba ko na ye kan ho asem enti maame ne ye da na se o se no person ko frɛ ba so nya onu ani asase bi o de be ayada na se ya enti maame a wo kire ye da wase alugu ntugu no wa kire ne nkasare wo ho okay no bi no mzo mbedua no sa maame nkwa homa ne so mra na afi ye ntoa so ye kɔ na ye ne honorable Alexander Akwasi akɔtwetwe enkomo achemodan mra hye bedwani eno no honorable tie nka anope ya mo ache mejo so wadaro mampu mbakɔ de ye de radia se enra mo call asetena no Dom kuma no kyerɛ sɛ mam hwɛ na ya mpase LGBTQI+ bill no a adeɛ sɛ government business ɔmo bɛ block ni nyinaa ade na majority mo mpɛ sɛ mo bɛ pass enje ebre enchia wetiefo ne adehia watchim da wo mutie we na no pe nyina maka wo efidia hodo so bebre bɛsan so aka wa ha sɛ NDC fo Senya Ghana for whom mobo a pair say prepare your emra yamayo semu enti womo mom ho kwan say womu nya dodo na yensu nya dodo e wo ma se bedwamu na nya chemu pe no omo ya toto Ghana for obepa no ase Ghana for emo sa leverage no se de be ya ye be hunu sa mayo sem no ye ediye ewo mamu ha Ghana fa mfasa akonya na amomo so momfa montrene na omomfa ntwe oman chichire no enkwa echiri ana entwe mfansan ye nyina nim emrase bedwafo empani ewo ho ye kwa ekọ kakrai na nse yampo ne yetiase se wo the bill co parliament bill a ewo public in ye wo bills ahodo bebe ye wo bill a eye government business bill government nyuma ne nhyehyei na wo de aba ene ewo ebi so a ewo public interest ebi anukwa ye government dia ana se yama ye ho kwan se ne no ye private members bill nti no wo ye mraso bedwani a ene no wutimi chichire wutimi kuchiri nsam edugo no se wonso wo de bedan mraso bedwano na ye mfa empase nyane mra eno ene enua no NDC we nse before bi ka ho de na mso
NDC for na adi musinti man aka say yenye sa LGBTQ bill na process no asase akona ni ama edu pempen so bi a afi no nipa ye pese ye ne omukasa ana nipa sa committee na war parliament a ehwe emra so ene ne hyehyɛ no nipa bi ya beda so mo pese mo ba sa committee nanim na mom omo mpese ye be yi omo aba TV so ana say ye be yi omo akere ye be yi akere no benefit na se no medin sa was we afi aka wo mo a ye omo mpese ye be yi omo akere no omo mpese ye be yi omo akere no ehun hyehyɛ gu kwa mu a omo na no ye read business statement ye hyehyɛ a ye be na watwe mu ene go pie mu say bill na committee bi ani hono mu aye MPP ponkwa na da so ene committee bi an esan se na mraje bedwom no mu ache mienu ti the committee ni a 20 member committee MPP for a 10 NDC for a 10 enti no asembia e bi hu nkomo e mraje bedwom no e fa committee so ansa enti no ye wo ranking member a oye yemfa ne se obi a woda domkuma na no e wo committee na no wono nso e wo hobi ana ye nso ye wo mo a omo nso eda emrase bejafo dom dodo no so ano the committee no na ya adwene kire the direction of a bill and now say almost proceedings no meetings it is a munyo na akwatena se na moti ase se be bi enkofo epese e fro wo mo no wo mo mpese e be yi omanim akire nti no o se ye hyehyɛ na ye invite you one by one no mo ba no mo so be come asem na ti obi asem ansa ade no ya paase e de ayemra ede nti na mo de bedan mrase bedwa na mo ka se mrase bedwafo e na se mrase bedwa no anhwɛ masa bill ya mpase ntemu a government bill bi e bebia no mo be bo atwene na chesa abro na mo pese mudi oman no abro na NDC for episode mudi oman no na anya wanwa we ne nyade a eche so won betimi aye de eche nsa ni nyina na tuni a Ghana for edi ma omo e wo mrase bedwa mu nti tachi jiri se Ghana for hwe e de besu nyansa. Okay, enti omode batu just say no majority mo so matu ho anamon say bi a ba bia yaduro sisi ane de enwo say de si ya 11 abreso no ebisi enti ebi a consensus adwen kura yentu ho anamon bibi sa aba mutirim ena be just we no a private members bill ena akodu committee for any and say na government businesses say government business ena government no ewo ehun hyehyɛ ene ko be fa so epia we no eye mrase bejafo omo nkata agibi sesambre ye wote pass enti wo mo no e de akodan committee no eguso eye adwuma bibie ni hodo mu mrase bejafo betima ye etutu hu meka ahye committee ne se tinchira akira munye adwuma no emfa be de fasa no a wo mo betwa dipa bie egu alo betwa dipa bie aja enu ntia botre no so yeja se committee no enye adwuma enka obi ebe so committee no anye adwuma ba committee no eye adwuma Oba Trempeninfo, Nipa be 100 and something memoranda eba yom church on Sembaye. Ya fret robu nyina mo be kapasen. Ya sembe da parliament be ko committee a. Obi a wo ho asem bia no chroba. O chroba nye se no ano no ye safrew ebise bisa wa no. Ye tutu ano ewo ensem a wa chroba do. O chro ye frefrew na be kika sansem no wa. Na no so akoboa. E fe ne say deliberations no. Enti ya ye de ye opening no ewie. Ebi aka se wo mo ompese e chro mo ni enti a bill no see pass you, seven pass you. Now so one person be you him. Sandy Panos they have the right. It you know I was here see a crime more no more bidding come over the near Baku. Say idea ye actually depending and yeah memoranda wanted something abano, but you have to move 10, no me nego. But when the parties of Pessi Behuno, into also in the Baku. Many comments in the Sodia, but you be some no much them. So Womugusu yes, mbetwa de o ma sha no ase enti we no na nwanwanwa ene ntene bono ene de ehe and I would want to believe say minority e wo hoi enye se be omo ho so omo bebo Ghana for abro de wa kirekire mu nyina say omo ye preview to a de be nti eno be san de abeto abonten ama ye nyina ati bi say free populism no ene say yenye kire yenye na manfo hu se yenye de ye pe Ghana for asem ene de yenye pe se LGBTQ no ye bra wa Ghana
and I MPP one person ye be ye ho adwuma and mo de keke ka ho saa no adwen se kire I say cathedral ya o ma fa no srani abasa wo mo twe no ha no bai ni ade enso ye ra se edin ka jani and tin pedifo bitimi to kwai ko Israel am ye bo musu e wo Jordan mu mmegwa makobo asu o Jordan mu ugobo asu wo Jordan mu a nyeska keto awutua atade a ye de hye wo say yemfa mu wasu adekodon bi ya pam $23 so $25 obeto e wo ho aso nya kwam ya bo asu o Jordan mu eno no eye tourism eye religious tourism and so ye pa ye de wo ha cathedral na manfo so betimi ebu nkompon ababehwe ana etukwan ababehwe no na enso enye sika bi no hwe se wo mo etwe no fom se na ye boka e wo cathedral ho ni ade entinu so far no opposition there ya na wodi anu se ubehwe se Ghana ana se aban no niema na motuo no beko yi na enso sa opposition ya yenyum yi de yo mo ya anu se yenye na manfo emmom nsema yen ye hu se ye yaye abra de na ye na no ye nim se yenyi ni enti muhuru ni se omo demonstrate obstructionism ana I don't know what kind of bro for what's the bro for papa I see but since you know obi bega say they have nothing to lose oh as far as Ghana mamuo ko nanimu nemu a yebu amamuo ne mo na mo wa ban mu yi omo de omba ye bia se enke ka omo nko anka de bia nke yengura safo but eno so nkyere se yentoto oman no ne mra ehyehyei entwene ye wo kwa fa so hye mra nyina ye wo kwa fa so hye mra ye wo bills bi a acha wo parliament essence a bill yi other than no de ehia wo mo sa ye wo bills bi a tra parliament so long a time sabi RT a bill ye ni mo bredodo a etra parliament ye ni bredodo a etra parliament a NDC for 8 years term na betwe mu a ni enya ne hwe akopom se ye ba ba ni so that say into no that be kind a bill bi a cho parliament ni na so ye nya no pese ye hu se ase ne ye de ye nche da anyi ne ho man ho ana se ade na ye koso no ye nyi ne ho na so human rights ye nipa atete masem to kware be fa so a ye be ne kakaka na ya chi obi asem ne dia pass mra no who won pass for it say and then mra asem no untimi nka say me nkwa me man etimi man ni me say mra ne say na me pero da bi uye de ya obi a first processes out be fam cause any first time I say mra I was adi bi huni e bi a say mra aman bi a say mra etino dia president I was say bi etiri okay okay da yanka yento masem mu ne yanka sem foforo Arabo yanya we bia na kopim kwasie da na yenya no wankasa kotokuman etie nyame adom ba bia sisi ya yeduro ne de akato na bro na ye co premier onso contribution na wa meki obia enim asambe na wo ka kire omo se yenya wo kopim kwasie da no a asamo meka adi ama de che wa chim da and say we ya de ayakofa aba onyame adaroma wa ton supegu adwuma ya yeso emenne edu se ye nyina ye nso mu bi enu ntino players ne de wo mo anya fe na obukwa e training fufuro bia training na omo ye na daada no enu a na omo ye na mu we de ofumu se emu edi pa entino se de tie bia no wo mo ebe yiro mo ho na mo sie hie mo ho ba de be hia mo pa any support de be hia players no any support no so no mafa to me so say ba sa hodo a ebeko nyina no e be bo modin ape dodo e di aba ama ye e pese kwata team na chi nyina no ye timi akobi eti di aka ene ya daje na ye se ya daje na ye fampa ye nta akiri na ye nko na nkunimdi enye ye dia na fe ye hunu se ya benya premier league so abeka oda ene ne hihye okay ana bwa no pay ye da se bibia ni e besan ba biem yane honorable Alexander Akwasi Akwa achimodan mrahye bedwani no obi the question dia baba question we no ene no ya amfre no for sa question no why me da se ye nsa ka ne biem wa bibisa sa question no the amount
Yanko Yankofa de Bonkata no Fantuaso. Na I na me say I nso anya lunch na yi no. Why MPP for. Oma yeden. So mo share Bobby say a school for no. Omba mo makọ school no makọ jebosia wa bra. Yemfa sumasia no bentin di akire. No guarantor. Oh I see. Ti endo manya akopa wontumenti school for na mo aben na nyame adom twaye no. Mentra onka se skani ho na de ande bia ko giskani bosia ni bia na de akọ. Kama akire no akọ akutua. Okay. Nye free. Bewie na aba ne beda o ka fa na be ze na aba de da ka. Omo de anso omo ye. Ghana de sa o. Ubonso obeka se mekan ye. Omo bete ho ayisisi a. Ni ewie na aba tete sika, na aba tete sika. Adonso ye di ka kire dada. Ebi na apkofu yi. Mo da bia meka. Ya gajo ze bozo me miensa so akọ ofie ko pe wadwuma ye. Bozo me miensa so ya. Sete. O da so ti won za ba M4 wadwuma. Tena ho, betena ho. Okay. Ti anko. Arisimama ya mamunyina mo atibia mo makwaba edeba Ahenkan 93.3 FM so. Mame Akua Frakoma Batampa Studios ene ebutu wa achema boabo ena omai koko Ghana musima hodo wotimu enchechire musa de sebe ekọ ewo matidwumadie so. De obonka ta mbo so ne de by Canadian Society rabia no so na nwotwa bose ken pepepe. The new Crusading Guide obonka ta na me de ehya ase. Wade atudwe chire musa abane ye de obetumi bia de aboa sa de beya TVET no mekire eye school nto aso no de yensa no dwuma de no ebetumi aboa ama Ghana maburu do na so anyamu akonya na sa de be ombakọ awie no betumi abe bibi ede ama wonem ho wabre we mo kwada aban so mo pa adwuma enti MPP youth organizer ana wo srese wei yenyina yefe ahumom na yemmoa sa de be ya ebetumi akọ nkansa se wei ene de oman no pempen wo hwehwe ebetumi aboa enti enwasem ode aba na yezu kopiemu elso ewo eye Doma Central won so mo me ase badwan won na ye osoafo hwe eye pomde ensam so onimonyamfo eye ajimamanu ni fonyi da ha ani ase MPP for mo eye Doma Central se ampa adene de enokre de na Ghana fo keka nyina ye nokre ni ase de asem na Ghana fo keka amse yan Ghana fo se opapa yi wo mo number wonya de wasa sabi ni huawu nya ni huawu sa wontimi nya yiwa iwe no kopie mo mrase beja fie mbusa na ose hwe ye pa enko busa na yire no enya no na meka omo kire se adwuma yemfa ne mangugu akwa so ema entotwe enimu akotre madu bibia nko nka wo mpesu aso mpuntu se ojam se mrase bedwani enu ati se eye asoa mo hwa pomde ensam so so hwe odwumadie no ne dwumadie nko nka papa bibia kire se wabre baby odun papa poso ache no enta wase pe baby man tena tiambi before mo Doma Central for na eka no so mo ne Ghana for ya adwese papa no wabre sisi adwuma no ntimi nya biem yenyini firi ho enti enwa asem ewa ha na se de aye de papa mo pena tunu no wo ya na se de fio ma ne nko biem de aye de na eno so ene wotem se Bank of Ghana so wona matime ba modern ato aye 3500 ounce eno aye gold ade free aye new month for amoba be hwede aboa ma nnoma so akọ enkan wasem enso ewa ha mihu na nado danko akufu adu Ghana man panyin fonyini ewa ha na be de kire Dr. Alhaji Muhammadu Baumia no so fonyin ewa ha ana afi so osoafo no ena hye ensase ena obo ade ne oma hodo eso onimanyamfo Abdullah Jinapon so fonyini enso ewa ha omo kire se Nyankopon eye adoma wo kina eye Green Ghana Day let's go planting enti ano so won sem nom de aba no why the life so da bokrata hodro ni munyina bebebe mu so be the reason why the laugh okay ti was let's go planting ti na da so hashtag no ti wo chine be wa kodua wo be dua sai be dua miensa ewa ko forest bi wa am ho oh okay makodua me wona forest down and yes kana she you see the oko you apro kumazi is you know and oh ne do wako dia o dia ba be the biggest tree in the world tallest by the tallest tree abusiam the Ghanaian publisher and amede so the amount Ghanaian publisher da ubo krata no and amede to aso na krata yi big picture bi ada ha se nya asam ke to ma dia bosu ko ba wa muso mu ko bo bi abo
Enye Dr. Alhaji Mahmudu Bamia daha nanado ehemfimfin ena kan say Abdullahi Jenapo lance minister so etenchen na asemo mu Kenya so adwen paka ya tomorrow is Green Ghana Day, let's go planting edaha na asian ma say Green Ghana watchna ya de be hyeso no ene Britain for woman na musifo a wa Ghana ha nyina da won kuraje atum say eye echa FDA woma gia tum papa se plant de ya party Ghana fo e mu nyina abrofo mpo ne ya plant na wo bibini ko bibini mu nyina ya nkambo na ya plant de ya ma abrofo so eni anyom ne twade ko yom krom ye hwese de abrofo di nnua enua siesie omu krom baka se nnua dan pass wono ma o jese o fekeke Ghana ha wu nnua dan a na obokura se bia funo obofuno yehu yesu nnua ye ne wo nnua ye dua mama be twade akọ ye biem ye te ho chinchin wine for ne elen wine for de nyame de ma mokura mantima hweso na de mbam bedua bebubu ni nyina so asaso ja una broni na kutu a wodua yi ti wodua onim de wom odua wi abefa akọ oh yeah na encha wana na do dan kwa akufu ado ene de etese Green Ghana ho da ubo na na do so eda ha president was say enua no Syria plant no beye bebre wo mutabrisi kapapa na wonom ede ahwe wo mo say 175 million infant Syria plants. Oh okay. Ya commission whatever we kura de amfa Green Ghana ho. Nti yakwa commission ya ehon nsem so edahadmo a kratai ede aba Ghanaian publisher ene anape. Na aye DJ double kata no be kire daily guide. Ade. DJ and am shortcut no. Oh okay. DJ. Yeah. Daily guide. Yeah. Ai. Nife. Enene na kono eye. The work right. Oh, no so dey no akono. So say ayi ne mla ne ye Ghana's favorite newspaper as a Ghana for pe. Enno mu hi. Ai. Ti the work right nyina ba no na ma. Na chese no. Dia aba ni nyina ne ye ya mutu. We ya ye ni se mu wi a wo se mutu ya ka o. Na aye daily guide waka taimu ana na do dan kwa kufu adum hunu fo nyini wa ha ana afi oswafo no ana hwe aye dwade ni fidijuma adwumade so epepam no kasa papa na ni abroso onyama panyina kunya no so betra so bi do aye Alan Kwadwo Kyerematen aka Alan Cash so fo nyini wa ha mi hu panyin kase ba ku bi so wa ha na mka sa ye enkapuni mantam so afo na mse nya ono a na ade bi no dom do mo safofa so kakra na wo se we commission bi akoso ho no ana na da gwa kufado eka ade akere eye Ghana for say Africa Continental Free Trade Area no aya ba be sina tra kase wa anum na chese eye abibiman nyina no ye dwadie kase atena ye no wazi se adwumadie na ba no yafa ahunhyem pa ni nya so mfa so bebere na afi so ka kere eye industrials for no say omo so enfom ho engine bi na ni nyina no enka entimi moa majumadi no anya krabehwe enwa asem enso ewa ha ti industries for no mo so mfa ho hyem bi na enkonkan na owie ya no ana wade amrasebedwamu no eye minority chief whip eye onimonyamfo Muntaka Mubarak nimfonyini wa ha sanso ana eye deputy majority leader onimonyamfo eye afanyoma kesesu fonyi da ha ana yaso omumienu kohwe ayi ye kan sei enkramanto bi omokuwa 11 be no ho enkramanto pa wezi de na wasi de ba wezi se ampa chade o ma chana so na o de aba be hye ho gay be no se no ni LGBTQ+ no na aka sese mu no ti eno so wonsem bebere ewa ha ahoden ne akukudura mode pass 11 no bukata ne katashia mode pass 11 no amofa sa bukata na pass we ye ana we de mutiva bukata pass na mode ye nyina ye wa atwen yem na owie ya no ana wase monkey pox no anyaba be pie mo Ghana tuna manwa ya hwe ye tie se no so de betimi aboya ne se COVID-19 protocols de be ya adwuma tie akatawa no na esan so
ɛyɛ so ɔbɛtete wɔn ntam na sanitizer no so yɛse ano so ɛboa paa ti yisi adeɛ mo a na mo di sɛ dwa we nyina mo dwa ne sɛ ba bɛsɔre o yɛsɛ ba mo adwuma ayɛ ti ti wa business ni gu yɛsɛ ɔdeɛ no ntɔ wie ya pa ba bi na fa gu ɛnkyɛ bɛka akyerɛ mo na mo sɛ tie sigwa so na mo atontɔ kama na timi aboa ɔma no kura mu ayɛ hye na ɛyɛ owura kusi buafo ɛna wɔka sɛ wa yi public sector reforms ɛna wɔkyerɛ sɛ akwadufoɔ bi wɔ no mo yɛ adwuma wɔ public sector hɔ yɛmpa mo wɔ mo saa akwadufoɔ no mo no nyina mo nyɛ adwuma ne nyina no mo gye akatua die no bɔ ma ne ka no yɛmpa mo mo mfiri hɔ wei ɛyɛ daily guide da bɔ krata the daily dispatch da bɔ krata na busuanfo yɛ de to aso ɛde amount na yɛso kopie mo savannah region na onimanyamfo Abdullahi Jinapo wada ha bɔ ha no mo abu Jinapo da ha na asɛm ɔka nyina ne sɛ 2024 ne ebehu amaga yasi amaga ne amaga hia ne hu amaga hoho enti wase nyame adoma 2024 Savannah region MPP ne NDC yebehu oga ewo ho kratai ede aba na yasi dufu ahotɔ project no discussing confusion confusion kekan kofu atipom ewo ho no mo ma menkɔ ahoma no so mbra sisi a kwame asante ade afi dia mente hwe kora o okay enti ye kona ye ne mami Esther Ohenewa Brown akotwetwe enkomo Director of Communication Action 8 mami wote me kan no pe mama achia ban kan FM so hello me also good morning na apombo ko de bibia boko nyame de enkwate ye de radias anope ya ba won chen a mo issue am raise about food prices are say skyrocket no mo che say was aban no with immediate effect also ye bibi na or stabilize prices no ma kan bibi sa which mu saying me da was say so de wama yakonye say be ka a statement na ye issue ye no make sure we take for nyina obeka ya ye this year ye nyina ye start ye hoping say COVID at least be form na ya brabo about back to at least some level of normalcy but yentumi anya ne sa na ye Ukraine and Russia war no start here enti no February mu na African Union issue statement and ye space government support to sa statement no regarding racial injustices no was right. Was in the right direction. And, you commend the government for supporting African Union on that particular step. Now, share a year Ukraine and Russia, our countries, in fact, Ukraine is about 120 hours away from Ghana. Yes, look at Ghana's context, which is about 3,359 miles away. But enyema esisi wo ho no ewo nsunsuan so ewo yen ya yewo Ghana and then the whole of Africa. Ohwe Africa yen yeto wheat, edible oil, fertilizer. Oni nyema bebre oil itself fuel from these two countries. You know, se bibisi wo ho a affect yen ya yewo ahanen so. Osanhwe World Food Programme ebia atorenche mbisi baby a omukoho eko support our country no almost half of grains are almost supporting countries are ebia atorenche mbisi wono omunya efi Ukraine and Russia and ono say BB koso wo our two countries now it have an effect on a lot of countries in the world enye Ghana nkwa but you believe say this is the time government needs to act and they need to act immediately because for us action aid no standing with any pa omo poverty mo ohia those are the people we work with those are the people omo ahohia ehia yen ntina edwuma bia ye bia no ye targeted sanko for no. Now, war especially even if you go to the countries that we call Horn of Africa, Sudan,
Kenya, and all these, some of the East African countries, no. About 14 million people currently are facing hunger and water shortages. These are also impacts of climate change and impact, of course, food crisis now. Again, we also have about 2.7 million people who are internally displaced. And, it means, all these things are also out of political instability, especially what is going on in Ethiopia and the rest. And so when we come to Ghana, say Aban has not maybe paid attention. Ghana, every single day, and then upoto adie, ubeko back no. Na adia auto no 10 cedis no ubeko back, it's about 20 cedis, it's doubled, or about 15 cedis. Meanwhile, or salary now ojeno for sumi biane and noa na woje. So you can imagine even wokrana for sumi swan bibika kraba on semino as compared to abriwabia or T village bia or non already government lead program cry yine fiso. Intino ebusiane so obi nkono biaba inti sani pano. It is time for us to take action. Either than that, African Union, a year African Day, normal celebrating, they said they were looking at sustainable nutrition on the continent. If the person, nipano onif edbiania odia, a year then oko share balanced diet. Nipano if say 3 square meals and odi, now food prices echo short. Minimizing two nutrition so that aim na African Union to push a year nutrition or eradicate malnutrition on the continent. There is no way we can achieve if we don't act. Okay. We need government to currently tell us a year your buffer stock where are we? Do we have enough? Because what is coming is not looking good. We were all hoping, say, what is going on in Ukraine and in Russia, at least in Quebec, it is de-escalating, but it has not stopped. And that means, this will travel with us to the end of the year, if care is not taken. Okay, inti say me pacho me ba we brain inti say ye blame yen woes on Russia-Ukraine war. Na omanya eye fertile land te se Ghana ne epese ye wa ha bi betumi aye na emma ye tirimu mpo se hwe se de wa waka se e free ha de call Ukraine 21 hours na entokwasi Ukraine Russia na Ghana kuro kakraka yi ye nya ya dwene se ye bibi kura mpo ase dachi Russia Ukraine de bi si wo man foforo so a ye enko ka se eye no na ama ye ho kire yen sa de no yiguso ya ye blemu no. Is it an ideal situation? And yeah, ideal situation. But you see, there is something called global village. Countries apart. But when it comes to international happenings, the BBC at the international level, it has an effect on every country. But when it comes to internal issues, one of the things we have not done very well. Recently, there was a conversation on fertilizer prices. And my government say we need to start looking at local production when it comes to composting. Local fertilizer production. Now, let's say action aid throughout the country, and all this while, advocacy has been look within when it comes to fertilizer production, but government is not taking any action. And fertilizer smallholder woman farmer be or T village be, she cannot afford that. What we are doing is to support them. Fertilizer. We need to look at homegrown solutions. Solutions are either boa na boa onipa na oti hiemu no se na ono nso betimi at least obedua eduaba ebenyi na wetumi bia hwe na busuafo. We cannot always rely on what is happening and how it is affecting us.
yes, what is happening is affecting every country. Your man but here I think it's a bit extreme. And these are issues of structural incoherences because in terms of policies, in terms of physical discipline, we need to look at that. Meta Campo say, that time in the people we call Bretton Woods institutions, IMF, World Bank, and all these institutions, these are the time they start putting pressure on government to enroll on their programs. For us as ASHINATE and our civil society organizations that we work with, they believe government should not yield to the pressures of IMF, because anytime I ever call IMF mono, at the instance so bonny a brain as your mind, we are cutting spending. I'm not saying spending recklessly is good, but if you are cutting spending in your health industry, in health sectors, education sectors, that is not good. And those ones have effect on especially women, because we are a women-led organization, and we look at impact of policies and actions on women especially. And may I agree with you? I will say yes, share senior a year or man, you share your internal issues and fertilizer and intimate producer. How can we locally produce fertilizer for me, mommy or Caribbean say, so that on so bet me food for all of us. Okay. Ramayana say right rather bibia ni ebesan aba wo nchen biem. Okay. Etiefo nso ejo so ye ne Mrs. Esther Ohenewa Brown na eko kasa ye ono ye director of communication Action Aid Ghana. Mami wabene pa enti yebeto aso me pa chomofa baako pe enka homa yen na yenko. So we odi no baako one ne komi next one e den bia me nam ne de o de ma memfa episode dispatch ne baako bi okay ma memfa enche ha de no enti the daily dispatch ne baako bi e won nche ha no ye se akata hwene no yenhye nose mask no yenhye we every Ghana health service for eho wo mo boy enkokọ say yade no two troubles one god yen Ghana for ahe esikasem ya ahe na yade monkeypox any COVID-19 so abedue yeso enti yenhye mask no kwame ahe ye wa ahe oh ye wa ahe boy ho COVID ko na Ukraine ba na Ukraine ko Ukraine so cry pandemic na monkeypox ba radio monkey koi ha na eba dog pox cat pox o mai mu beku ya fali o beku ya na madwumani se to na the Herald da obokata no na medi bai the Herald kire se ayesa ja Rastafari si awone mo ye de omu ko bie mu e wa Timota secondary school ayo mo se wo nje wo mo ehun se be bebre o mai mu ma ne ko ye asendi bia kura eyi akire no na Rastafari di nkunim ne ase mu baako na ono papa nya agroje kakere bi o na okotwe se kan o papa ne nsa tukutuku wo de atuta ne papa no ne nsa ene ase dia ko de baba nye asam ni bebe abontere o papa na so esa so kam da si ni so no no asa ye video se me ba no ya akura boni papa onye ni pa se agragbo wadi dia wotia kaye no va maye you kwana anka so ewiase ni kwani mwacho account and the usu asa kam la si usu o asia se wa mpasu se de ebe ni obi atem kwa pia na abo dudu kwa pia nye wo ne yeka we pacho ada bi nye no ne yeka kwa pia ni de ye ebe tu ye ne yebu yebe na eno wasam enso ewa ha na owie ye no no de atotoro ni ani ntiri bi su fo nyiri abo na aye onimanyafo a wono hwe sika sam tutu yaso okinofori atamfo nyi ewa ha ebi
ana ma me frema osel parents mfo nyine atwa mu bie ba ko aka ho na me hwese mehu din ni ya na mehu ase David bi say David bi na mehu na yase wono mo me yasa na odomfo nyidi aba na ochem se na do dem kwa gufu ade so ba besi eye cathedral de amagana for national cathedral bia ya na cheseja ye ba besi nyame asori dan no na no ne yase amene sika eno som Ghana cedis no 200 million amene guniyem se twon na wahun cathedral no ba bi o musinu no eno amkofa ho na sade no kuranya nduru ba bia o ana sika nyina koi hey ala ade ya nduru ba bia na mo sika na sa mo se pesike ani ade nyanya ne ye bewie aka anti wawie ya no se de onim no se wa kira so ye dua nua te no so nsem odi baaye the herald the obokrata ebusiama memfa wei anto so emfama wei the daily searchlight the obokrata omo de omso paper na 1 cd anambua omo say 1 cd when you sene buofu anti 1 cd obetimi aye bia pe bia kan what I say in service to God and country ti omosom nyankopon na o man so asoma ka ho ti abusuansam do de bia ba mo amonsi monkey pass ni bia ba eti we ayapomodin adwumayfo na ebokokoi se monkey pass no waba ya tigu hu a echentoburo we kwada ya kese o chana ntwe pompo ebegu hu prekese na wuti hu ntide ubeti hu aminim sa ndi ekumo se nkumo eno de ho asam mai na monkey pass no mo se da bi Ghana fo yenhwe hu ye na fluenza eno so ka ho ebuse ebewu o ente hanu so green Ghana mpanifu da ha lance minister wada ha say na wa ka ho asam se enye partisan projects obi anka say partisan enti komo de am diske dua nu ya abana na edi ni djuma nye we na fine sikadie bia ni mo eti green na nyina ye nu adua ye green ayeba emja ze ediation okay ma me na masena yen toaso ewa ha okay so 26 minutes after 8 live on Ahenkan 93.3 we eden adwenkyere dia ba wo se friend Osei Akimidi so se me pa chewu billboards akese no ma ba maso ewo odan ho no odan ho no o se ma omunhunu hwe yesre NPP for billboards no ma ba mo maso akese no o chesa ma omunhunu hwe o se yen ko down market animu ho no mo Big Joe Funks ho no mo ba bi say o so ma be ma bi so ho no mo a ama omunhunu hwe enti omo srempanifo se billboard no ne botaye no aye awia a yenyim firi ho na kwan mu ntimi na ho o kire se bitimi kura abu abonipa ana se bitimi kura toka so ama akofa wo hawo bi edi aba Osei Akimidis ne dia odi aba no ofa yaw ono se enchia emu odin koma Richard Jikoi any Kofi Maestro asena Kofi Maestro Steven and afei I would want to believe say Jeku Jekui no Richard Jeku and also ochia Kofi Maestro Steven and achimo dan Kutuku Royals Football Club no ochia wo nyina any players ni nyina technical team hwan team for no ochia wo nyina na owugidie se omo ebedi nkonim kwasiada omo taa omo achi yate wo fa yade ono di free bibiani ede ebaye eno no ofa ya da se bibiani na utie yen ne de na je se oye too much we so obo ba me pa chaw okay wo de no atwam na wo se bi misa honorable asem mfa ma wo na wo ye di parliament nkomo edi kotoku nkomo wo so se misa no runabout how could you how could you do that? When you say good morning, good morning. And Chiankoma doctor of the B. A quana on Amazon, your honey and nam di wenim, she wenim tin a co, ye by HD. Anelka, also so quana on Amazon and pay, and your honey and nam, ye car name for ho. Am when if it as a market say, also so sa, a quana what yes is so namono.
enya de a ye fa hono mu anopa yi nti dikan ye beba akire 28 minutes after 8 live on Ahenkan 93.3 FM eduru ya wadaya na dwumadie no so aye hyepa ene nti yebubu time no tot ne ye de amama ye ho kakra se na be ye agya ye de aka wo mu nyina enso ebema mo eya na mpese ye ne ntem se na be ya ebema mo nso mo kwan abeto enkra yiri cement Ghana semen kan kire mo se ye bie ya prumu ato ho no mo aye ton cement papa Samchi Enterprise achimo dan ne mpotem ono no wabo ewure mu akwakofa bidia ba o ton Amantra Wachi Junction New Story Building oni Dukes Filling Station ni die mpia na so mo ben ho 0243 58 3190 0243 58 3190 ero ne ye number obefre na opese oba be agent obeton cement ni bi wo ba bia wo a o fresh a number na ebetimi ene edi enkomo uye Mason ni so na wo to cement bags no be se aduonu ne aburo saa ye wa chede kama bi a ye wo edi ema wo ye nkwa wo man so ne ne Honorable Sulemana Adama okọ eye tan a ono na ye mrahye bedwani ewo ho MP4 aba Wendy Simu a ye very good finest ubone prumu abri bia obie ba kono no Honorable Tienkan no pay yasan mo achi aba Ahenkan FM so yo zumilia mbombo de nyame adomboko ye de radia se na ade na ase de minority the aban yi baby anya mu fei mo se wanye LGBTQ hwan na ntumu a mo be block wo mu business how could you people yeah okay na mama I am sorry enye se mi aban ye bia ye fe ye wo ha se ye be teme tan aban I see. Na say what one in training says wa ampe LGBTQI no ho asem anka. Ne business your dey ba ho bia nya de a mo behwe ama akoso. Yo me da simi ne tie ne say enre de atwa no nanka aban ko ana sponsor bill e de ba parliament. Enti ni aban ka say enye no ene be koso. Now so nyame adomama parliament assistant ne mra mu a se am no ka say in the private members etimi the bill everything the bill ne motions ever parliament and it bill we technically a private members bill any other parliament na nipa na odi anim e wo se ye no e ya ban nipa e na obi antimi sign aban no because e pass bill no wi a it must go to government say e say president no assent bill bia so ye nyoma mu no ye nyoma ye kwan bill e fa so a e delay of parliament acha e say 3 months bill no sign ko. Too bad. Yeah, ready and sign Mfano Emrebium. Na Honorable Gusu a watchere minority ne side of the story no watchere majority ni dia no pay ya koyen akasa yen MP Honorable Alexander Akwasi akwaho amo achire mu nti minority de na Honorable Gusu a watchere mu a unfortunately line no a drop but we working around the lines, try to bring him back. Nafe yentumi emyesa enkomobono. Okay. Jakwako Enterprise so semen kan kire Jakwako Enterprise. Also ye kuani a what dene. Omo nkomo bebre. Ono abasan ba biem. Ono abo wadaroma ahomanity to mu na ugusu a build a point. Yo, ntira na me kan se emra ye de ama committee ni so mo fanfe bill no so no. Wo he article 107 constitution clear. The bill be a committee or parliament. I will say 3 months. So the BC say after 3 months, you report back to the committee. But the bill we ma committee we no. A couple of me say and watching me. Bibi and see what bill no. And until almost found that bill no. But I couldn't sorry parliament. And what they complain about parliament say. Why a committee no? I first so every bill no so no. Money in your home. I don't know my you ma do so by ya. Ordinary response by ya responses nan to ya so no. The response to the buy and say, Ampa a no correct bill who here pa and it also munya coin do so bill no. Now munya members better 186 our bill no. And after first reading no, omuguso committee leveler, omudo so 186 memo no. And it and yes, or master that need delay bill no. Now so also muya ho adwuma. Na say kwa na ombe tutukan. Akọ to South Africa, akọ Uganda, akọ UK. Omo amaya omo pass bill a LGBTQ atuntu omo ko best practice sa ewo ho na omo so e dia be bill no
And the other one, some of my Munta Castle can say, Daddy, no Canadian name, if you say, Tankatami or Catchy, or cannibal swimming here, and Kayabadia because I didn't know more for a long time. All these things they were mine yet. And they get them an advice say, Send the memos in the doors, Sahana bills be praised, the memos bar. Yeah, in fact, the biggest dealer, Muntakakura State is the biggest dealer, memos near doors of panel, and the Companies Act bill. And the Public Health Act, I pass Public Health Act, memos they buy almost 200. But what the committee here they say, there's a big hall at our Parliament Hall, DF Annan Hall. It's never for 2,000. And what you can do is to put all the Nipana or Mabano into that room. Offer bill item by item. When you pay the item, that group are or for or against that item, move use about. Then they reform the bill. But in the situation on person in camera, there's one group by another, one group by other, they are neighbors in me. Emma, it happens there for a period of 4 months in our parliament, for a period of 4 months, committee then shiada. And it's an attempt to frustrate the passage of the bill. And a minority can say, Tabani and Sadia, and yes, or the bill in the other parliament, we will make that bill pass through the same process that Omode come. I don't want some NEC parliament now. No. I see. And see, Sadia watch that Chilawun, yerim say committee no so a omo ehwe saa ensemi. Minority more reps ewo ho. Is it that omo communicate the ekos wo ho nkyere mo ana members na wo ho no e na omo relegate omo hunti omo pese omo be probi majority ewo committee ni so. Oh sir. And na you Bejira, our sponsor of one of the sponsors of the bill, a really concern. He did not just mention the chair of the committee, or see the committee no and so on. Now, chairman of the committee, you know, give responsibility to man and other commentary. And your commentary, and a parliament saying, Jumano. The chairman of the committee, I'm for a meeting. You can call the meeting. In our standing orders, only the chair of the committee will call the meeting. And into one case, I get to say, I will not a chairman of the committee, and into a case. Now, your members are our committee, it is because of complaints. Your members, so the abano, and the Kamakasa. If you say, your members of the committee have been impressing on the chairman of the committee to call a meeting for them to discuss further the emperor. Chairman Okasan, or say now, okay, there was a meeting. I'm afraid you the Jira now or no that at the other. But there's also public knowledge say for a very long time committee initial. And it's 10 years, 77 previous. Free Akimoda now first of all Kufurudia. Meaning distance eteki between Akimoda and Kufurudia. Assuming say averagely it take 2 hours. Over in the 2 hours in Ako. Over in so the 1 day, 24 hours, I call. No, I'm a reason say, me kono, me faha, BBC ha. No, I quabu, now so watch it. And when yeah, catch the committee and say, they should wait because remember, it's not the issues about. Say, it is the chair of the committee that frustrates to Majuma. Honorable. No, okay. And see, I hear 7 in tough minority most stance are taking on this and saying. Yes, stance they are taking is we are giving a committee, any chairman of the committee, suggestions about how to pass because Parliament is passing bill not a certain way. Make us a certain way to say memos ne contributions ne suggestions they buy, not a certain way. And was a way I pass a pass here. Bill way kind of when it actually. Because we are there for the people. We are not there for ourselves. Nipana, what is going on? Did you know, say, and when I refer bill, not man for what you can say, I did a pass bill. I tell how crucial people hold on to this bill. Okay. And to me, and the order we are telling the Constitutional Legal Affairs Committee, they should expedite action. Okay. And yes, I know the Avant bill be about. It will go through this toughest process, which will not help anybody. Okay. So be so more be also make assumptions say, oh, wait to pay
Obi aso ompe enti ade enti amokra mo rase. Nobody should make that assumption. Okay. Until say a pass a bill, no. Nobody will see what Ghanaians want or what Parliament of Ghana wants to show Ghanaians. Okay. Yera ma yena si bibia ni ebesa ba biem. Yes, madam. Enti yene Honorable Suleiman Adama oyemra sebedwani mo manfo a ewo time abato empesia so na kwatwetwe enkomo no ye NDC NP. Enti say aginchirimu no from both political divide ni nyina da NPP NDC on the LGBTQI issue no eho enti yebehwe na yakọ akofa abrabo emu ehintasem no ede amamo Jakwako Enterprise se men kan kire kuafo na no pei se uyokuani asese de omama adwuma no ayefofofo kra o sanse omo de emfidie di aba se wudua no bayanka kane wo de sekan be hye wonsem ututu fa na wonsem asi ncheche no ene ni nyina yayi ede afiri ho no mo Jakwako Enterprise wo de yan na wo de asem aburo na wudua nkate na wudua beans mo tomatoes meko ene atosode ahodo ade bi a wudua wo behia se yede sekan be tutu fo mo de ene ye kanfo manual seed planter machine e free Jakwako no de amount eno achi ebia na odomufu a eno nso so your rice protector net wo kama motorized rice harvester machine wo ho no mo a ebeboa wo papa intuta hodo fertilizer nso ye obi wo ho no mo sekan ye de do ye obi wo ho no mo kurokwa obehya kwafuom kafo no aye fidie no amudi gugu niam so ne oni nyina bi wo ho no mo new edubiase ye wo commercial bank no first building na chi ho no mo adanse fum so Islamic mosque no ena asen daman ye ne agric office ne die animhwe adanse asokwa de mra obo ase kwantempo ne so ye ne presby asori ne die animhwe na krakra mu no kaswa new market ye wo Coca-Cola kwan no eso bikodi nkomo we ba na mede wo mo tetefon no atudwa e de ama wo abroba mu ahintasem ene ye bisa se ye wo asase bi wo hono mo a yetimi ka se aha de se metena ha medi yie ana aha metena mindi yie ye nkwa wo ne so ne apostle nana yawo inshira frempon enkotwetwe sa enkomanyi nyame nipa wote enkan no pai yasan amoache biom Bedemosopa na minshwa mu ne duma pa mo ye yadase pa enti anopa yi abrabo mu ahintasem de abrabo yi edoso pa ewom ene ye bisa se nyankopon hyehye ne na de boye mu no o hyeda bo asase bi de ma se wo otena ha ubedi yie bada wase metia etifo nyina ne yesre onyame se na hum kronkron ebeboa ye no ma nyansa ne nhumu ene ntiase na nipa ehu abrabo a obo ene hu a ehu hia so de no ho ebema asafo urade na wabo urade mpaye ama na abrabo ene ne hyebre ayeye asema bisa me no asema emudo na asema emu ye hwampa na ne tie ne se ayampa abrabo na yebo no enye bebia na yetena ebobra ema ne yeye enye bebia na yetena ebobra ema ne yeye o kan Genesis the chapter number 12 Bible say na urade nyankopon aka kire Abraham say ti waja ene wonam chen sikura wutimu asase a wote so eko bebi a me nyankopon mekire wo enu na se Abraham ete asase bi so a na sa asase no endi muano ana se sebra onyankopon atisama Abraham no bebi ana ote no sa asase no so tena ono mo a ebe di etia no ebe bo etia no enu ntino sa wo bisamia eyampa sunsumu wonam temu enye bebia na onipa etena ebo brama na brabo yeye enu nti onyankopon wo bia a wahye ama obi biara e wose sa nipa kono wutimi ekotena hono sa wudu sa bia no ko bia emfa oni senya nyama beche ananyama mu beye den no nyankopon ensusuye eni timpo a e wo fa ho ebebe mu na ne tie ne se sunsum nyama bebre anekoso onyame ka se Jeremiah se ansana wo menyino wo ma me yefunu na menyimo se na menyimo dia na se ansana wo ma me kura ba be hu se wo ye babema ana baba no na onu nyankopon nim se ode babema ana baba ale babetina o ma me yem na onim se sa obaba ana sa babema we nyame timidi na yenie na onyankopon nim se samde ne ba yenso dia ende minim kura me de betina so ene bia me de betina obeye sa de kura me nyankopon me pese me de tina no na ne de ne se sunsum nyema bebre esia nipa enti ase na sunsum no wo sunsum ati se kuro na kuro bia so ayana brono awuye wo enu ti bia onyankopon adom abato onipa bi so se ni difo ano be bia nyani edmerura bia no sa bia ono anasa sa nkobata ono anasa sa brono ensem ana wo beka
city ya kasa akra so na so akra e wo brono ahudo bebre baby o no e wo akra brono so wo tena wuntini mbobra baby o akra brono so wo tena yebu sikeni baby o akra brono so wo tena yebu onyeni na so nyina aye akra kuro ba akona so na sunsu matia na ye friend baby the realm of in between life na that realm of in between life no e ho ana ye se oni pa shebre that realm of in between life no e ho ana oni pa shebre e se na baby ye realm of in between life no one onyame akise won say won di on so aya ho won tin awon mu odu aye from ewura anase broni be kase podcast be from lord na that lord no omo no ye in charge of onipa sebre na sebre ni yesha ya what the absolute destiny of man and ya what the probable destiny of man can be the absolute destiny and the probable destiny na because me chira ni say mobile phone na yekura no onipa kona oye mobile phone or the app be egu mobile phone so a ultimate deleted that also sa phone na so ultimate download app for egu so na nya oba download egu so ultimate deleted now so say wo onipa kona wo kra phone na wo use na ultimate deleted ya oye mobile phone aja to so no se nipa kona sakra mobile phone oye mobile phone takadia nyo de to so no onu beti ma deleted and no ya the absolute destiny of the man ya wanyeme bi ono ma onipa sebrebo no oye die employment mean that no oye die endane da say papa say boni endane but I know that the absolute no na ya probable no etese and no nipa kono etimi enya employment me the man affordable me the man affordable me the man sebrebi onipa bi papa bi oga one no e the man ne papa bi ne wo fa bi ni so abi papa bi oga ya bi na mi kai e the man sa probable destiny no so e hona abai for etimi akutia yem pa enu dino wo absolute destiny enu na ma obi abraba obo ono ombo empire fa ware hu so be ware ombo empire fa wo so be wo ombo empire fa ejuma so onye ejuma we ti ni chano na fu prebie na so obi so de e wo se ombo empire di biara obi nye bia wo so ombo empire na se ka ni pa kono nia ombo bia empire no enye ne absolute destiny enye ni probable destiny na se sa bra ne ya ni wia ye wo koya e wo se onipa no ye nya ni no wia na se ye funu bi oba bi ye funu mu edie I was a color ever to you. Now, if you are one of the realm of Nipemuno, say you was 7 gates or Krabia SM ever. Say to me be a shout out that gate. Not the or divert baby. I was a fire and move it my continent assassin. So, in the one crop on Yankoponian, and what I can want to Ghana, but I want to Ghana. On Yaminian, and what I can want to America, but I want to Ghana. And no, not saying Yamaya, I don't know who's or Dipobia, or the Mr. One Concater of the war, separate any Ghana, or separate America. And when I will say Dipobia, because the war was not Ghana, who made this one to work on landing. And when I said Nipacono, Sandy Pacola, I want to Ghana, yes, and compare the separate our land, the separate US, the separate Canada, and that's a common one who said Yamini will not ever piano. Not that I said soon, Nipacola and Catano, I was like, I want to Canada. They want to US assassin, so they want to land the assassin. So in fact, they make my wife the new Corona and what I tell wife beneath. They make my wife Fantini what I tell Fantini. Now that realm of in between life I deliver for more destiny ever assassin. So to me this year or diverted gate what I will say more a whole and a problem no ever see. Na hono na onyankopon se na dom ando so mawa obekọ na afasia enya hono wata wotena nta wo bisa me ayampa onyankopon ni pebia wa bobia dia ba asasi so no onyame wo baabi a wose di pa kono kotena na sunsun ye tibi danelo e ma kotena be tu from wa bra wo bre e no nyame ka che Abraham se ti bebi a wote no na me nchira bebi a wote kotena na wa bra bo nyi sira. I see enti na ebetumi aba se for far too long matena baabi ɛhɔ no a mete no ɛnyɛ hɔ no mo ne nyankopɔn sunsumu ahyehyɛ sɛ metena adi yie na ɛno no saa no me individual no me dan hunu na tell say empem bebre no bebi a wote ɛnyɛ tete brono kora wote so esi a wote mu obi wɔ no ma ɔkɔ area bi a na be hunu sɛ obi wɔ no ma ɔkɔ area bi na na ɔkɔ tena esi bi mu no na ebia ne nyema ekoyie ne dwuma koyie na ware sem ɛyɛ okay but ɔkɔ tena hɔ obi hu sɛ ne dwuma sɛ ni sikatema ai basara adie de kura no ɛda no kura kan de sɛ aka ne nyina watonton the moment that ɔkɔ tena area bi a obi hu sɛ nyema papa na ke kura wo nyina esi wu sa no ɛkyerɛ wo sɛ baby a wote no ɛnyɛ baby papa ana de wo akɔ tena ne baby papa ɛwɔ sɛ wotu fi sa abro no so
Obi wɔ hɔ no ma ɔte borɔno bi so na nneɛma ɛyɛ yie ma no but wɔkɔtena borɔno foforɔ so bi ɔkɔtena no wɔsua nsanom wɔsua ɛma asɛm ɔkɔtena ɔnkɔ hɔ no na ɔnom nsa ɔnkɔ hɔ no na ɔnyɛ ɛma asɛm ɔnkɔ hɔ no na nneɛma bi ɛnsisi wɔ n'abrabɔ mu but ɔkɔtena hɔ pɛ afei nneɛma bi a nanka ɔnyɛ nea wasate yɛ ɛno na kyerɛ wo sɛ beebi akɔtena no ɛnyɛ beebi a wɔsɛ wotena wo sɛ wofifi hɔ nom ɛno nti no yɛwɔ science bi a ɛwɔ sɛ onipa ɛyɛ ɛhyɛ ne nso ɛwɔ n'abrabɔ mu ɛwɔ beebi a ɔte beebi ofi ɛne beebi a ɔbɛtena no sɛ wotumi hyɛ saa nneɛma no ɛnso a ɛboa ma wo sɛ beebi a na bɛte ne yɛ beebi a ma bɛtena yɛ ɛnyɛ ana afei nso wotumi bɔ mpaeɛ bi sɛ nyankopɔn sɛ beebi a mekɔkɔte no awurade menkɔ awurade bɛtumi akyerɛ sɛ kɔ anaa menkɔ na ɛno no yɛ ana yɛ ɛyɛ problem kɛseɛ no enipa dodoɔ sɛn ɛne nyankopɔn ka sɛ ane kɔ a ɔmo bɛhu no anaa ɔmo bɛte onyankopɔn nyansɛm mu no onipa bi a wote asase so bibi bia ne hɔ ma bɛto wɔ anyame de hinta wo sɛ wobɛwu o wobɛware o wobɛwu o wobɛbrɛ o wobɛdi yie o nyame ɔmfa hinta wo ɔda ne di kyerɛ wo nanso ɛyɛ na mpɛn bebree no yɛnyɛ sensitive mehu sɛ mɛka sensitive no wɔ twi mu yɛnyɛ sensitive nti no onyankopɔn ntumi ma yɛ ɛyi kyerɛ anaa ɔtumi so yɛ ndaeɛ wode ma mefa daeɛ so mpo ɛnyɛ baako obi wɔ hɔ no ma waso daeɛ na ɔrekɔ baabi na baabi a wakɔ no wakɔnya asɛm but ɔbɛsɔre na wabu n'ani agu daeɛ no so na wakɔnya asɛm no nso mpa obi wɔ hɔ no ma ɔkɔyɛ adeɛ ade no wakɔ no nya atenka wɔ ne mu sɛ adeɛ wei de meyɛ a ɛnyɛ yie nso ɔbɛka kɔyɛ nti no ɛsiane sɛ yɛntie onyame honhom a ɛte yɛn mu a ɛma ɛne daeɛ so a yɛso no ɛno na mpɛn bebree ma yɛwura ɔhaw bebree mu no I see. Na mitie deɛ na wɔka no a wɔkyerɛ sɛ wabra a yɛbɛfɔme wo koraa de wabɛto maame yɛ mu no ɛhɔ nom ne yɛ ana asɛm no nyinaa ɛhyɛ aseɛ asɛm no nyinaa agyina hɔ yɛka hɔ the realm of in between life enti in between ɛhɔ nom no me a yɛnya nwoo me na me deɛ ebia nyankopɔn ahyɛ sɛ maame wei anaa papa wei hɔ na wɔsɛ me ba me wɔ sɛ bi wɔ mu anaa hwan na wɔsɛ hɔ no wɔyɛ ho adwuma me maame anaa me papa ɛhɔ nom no agyina onyankopɔn tumi ɛne awofoɔ ko a wɔbɔ mpaeɛ ɛso saa realm of in between life no wɔn na yɛnyɛ no deɛ wonni sɛ ɛhɔ nom no ana wo sɛbrɛ wo absolute and probable destiny no ɛɛfɔɔ me sɛna nea wahoɔden a wode bɛba asase so wo mmerɛ a woyɛ wode bɛba asase so nneɛma a ɛbɛsi wɔ w'abrabɔ mu nea ɛwɔ sɛ wo nsa ka nea wontumi nka nea ɛwɔ sɛ wonya baabi a ɛwɔ sɛ wokɔ school a wobɛkɔ ne nyinaa abrabɔ sɛ wobɛdi 80 years na wobɛwuo wode yare na ɛbɛwuo ka na ɛbɛku wo ne nyinaa ɛhɔ na yɛfɔme no na nɛteɛ ne sɛ yɛfɔme wo wie a woyɛ deɛ abusua bi mu na woba sɛ abusua no a wobɛmu no sɛ obi tie abusua no sɛ ɛsonsum nipa na sɛ nipa ko no ɛwɔ sonsum tumi a ɔtumi hyia wo ɛwɔ sonsum ɛda ɛbɛtɛw yɛtumi nyine wo ne yɛanyene wo sɛberɛ yie nanso obi tumi ka sɛ ɔmpani because abusua wɔ yɛ mpani ma nipa ase masi sei ɛmba yɛbusua mu ɛno sɛ wotumi divɛtew ɛno na ɛbia na wo sɛ yɛwo pantimi yɛtumi divɛte kɔtɔ a ɛbɛfuo mu na yɛde wakɔto abusua foforɔ mu a ɛbi a ɛhɔnom no yɛmpɛne saa deɛ no yɛde bɛko atia wo anaasɛ yɛtumi divɛtew asi ghana yɛde wakɔto america na wakɔ nipa kɛ sɛ wɔ america na ka ghana nka wabɛboa yɛ no na yɛbrɛ because so ɛyɛ ha sɛ yɛne no wie a wabɛtɔ yɛfunu bi mu yɛfunu no wabɛtɔ mu no ɔbaako no ɔfi abusua bi mu ebusua no sunsun no yɛwɔ ahohom te ebusua no ma wɔn so wɔdi dwa wɔ sunsun mu wɔbɔ bra wɔ sunsun mu wɔnante wɔ sunsun mu wɔyɛ nhyehyɛmu wɔ sunsun mu nti wɔn so wɔnim sunsun mu nneɛma ɛno nti na bɛyɛ yɛ adebɔne no. Enti na kyerɛ sɛ saa formation level no ɛnyɛ awofoɔ sɛ maame papa nkwa na wɔsɛ nka wɔn take keen interest kora wɔ mu ɛwɔ sɛ nka ɔman no kora de bia yɛbɔ mpaeɛ ɛma nkwadaa a yɛwɔ mu aba ɔman no mu. I see. ɛno nti na ɛwɔ sɛ ɔman biara no yɛbɔ yɛ asɔfoɔ ho ban paa ɛne sɛ ɔman biara sɛ yɛbɔ yɛ asɔfoɔ ho ban paa because asɔfoɔ yɛ adwuma kɛseɛ paa a nkɔfo bebree ɛnte ahyɛ
A man is saying, "Obitimi, it's no work. I know when you do purpose. You are fortunate. You cook for 4,000. You cook for 400. You cook for 500. You cook for 450. No, the bomb I got to say. Ninano, your programming on your womb. It's no womb on a bonning. And when bonning to me fat and koala, not better than you can when you have a lamp and pursue the other TV. I say, I'm a kitty bushia. Okay. Enti na kyerɛ sisi ya no yɛhunu sɛ baabi a yɛteɛ no kora na wɔse yɛbɔ mpaeɛ na nyankopɔn ayi ho de kyerɛ yɛn sɛ ɛhɔ ɛna nyankopɔn ahyɛ da ahyehyɛ ama yɛn anaasɛ ɛnyɛ hɔ ɛna wahyehyɛ de ama yɛn enti ɛnɛ no wame yɛhunu asase a yɛtena so nyankopɔn yɛ adom a na wɔtwe sɛ ne yɛbɛsan aba ne yɛbɛbisa ɛmpɛ bebree ana nyankopɔn nam na diifoɔ no bi so na ɔmahyɛ nkɔm mehu sɛ wo hyɛberɛ ɛni Ghana mehu sɛ wo hyɛberɛ ni ha wobɛtu kwan asɛ ɛyɛ adɔɔso dodo nti ama ebinom nso so ka sɛ na adɛn ne sɛ asɔfoɔ aba nyinaa wobɛtu kwan nko a ɛno nso so yɛbɛba wo nkyɛn nyame adom a next week na wakyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛn sɛ ɛno nso so na se kyerɛ ne sɛn ɛnɛ yɛbɛda ase Amen. Paima etiefoɔ nyinaa obi biara ne hyɛbrɛ atɔkyema anatumi bi ne di esie megyina adom ane tumi so ɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade a ɔyɛ hyɛbrɛ sesafoɔ ɛmfa ne nsa nka saa nipa ko no Awurade ɛmfa ne nsa ɛnka nipa ko ɔbaa ɔbɛrima ɔpanyin akwalaa onipa biara ɔhu n'abrabɔ ano ɛsiane sɛ sunsum yɛsɛ ne hyɛbrɛ anaa yɛda ne hyɛbrɛ no yɛdane no no mebɔ mpaeɛ sɛ Awurade ɛnyie ne yie ɛma no na Awurade mfa program yi so ɛma nipa ɛnya ɔgyeɛ ne fa ahodie na Awurade tumi enye nipa ho adwuma na animonyam sɛ na Kristo dia Awurade hyira mu adwuma pa mo yɛ ɛne gita wɔ Yesu Kristo di mu amen enti yɛde wo namba no so bɛto dwa wɔ ha na obi a ɔwɔ asɛm bisa bi fa hyɛbrɛ ho no watumi akyerɛkyerɛ mu akyerɛ wɔn mate nyame nhyira wo nso papaapa enti yɛne apostle nana yaw nhyira frempɔn ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no abrabɔ emu wɔ ahintasɛm bebree no a baabi a wotena yɛwɔ adwuma bi wɔ kora akɔyɛ a wonyɛ yie da yɛwɔ adwuma bi wɔ hɔ a akɔyɛ a wonyɛ yie da yɛwɔ adwuma bi wɔ hɔ no mo a baabi a wokɔ bi asie no koraa no wanhwɛ yie a adwuma no ɛnkɔ so da ɛnyɛ baabi a ne yɛbi adwuma si o ɛnyɛ baabi a ɛne yɛbi adwuma si obi si an odi Ahenkan baabi adwuma wɔ ne kurom enti ɛkyerɛ sɛ wo kurom deɛ wokɔ bi adwuma ɛtumi yɛ yie hwɛ ebia na ɛsono no no ne kraa woba bebie bi wobɛyɛ mfoe wode bɛkɔhyɛ ba yie so ebia na ɛnyɛ bayifoɔ ɛwɔ sɛ wotumi hunu mu sɛ wo hyɛbrɛ ɛwɔ aboabo na yɛbɛtumi awo aboabo kama sɛnea ɔsɔfoɔ kaeɛ no nanso na wo hyɛbrɛ ni hɔ unsɛ mmerɛ bi ne mɛka ho asɛm akyerɛ wo sɛ Abraham deɛ nso ɔsɔfoɔ deɛ mfato ho Abraham baabi a yɛwo no ɛhɔ ne yɛwo no yɛwo ne tu sikam all right enti nka nipa nyansam deɛ bɛka sɛ ne yawo na tu sikam deɛ sɛ woba yɛn Ghana akra yɛwɔ abebuo bi sɛ yɛwo tu sie so a wo nkyɛ tenten yɛ enti nka yɛwo ne to no sɛ wɔse nka odi yie nanso Nyankopɔn bɛka kyɛn sɛ daabi ɛwɔ mu si yawo atu sikam ɛwɔ mu si yawo ato aboabo but wo hyɛbrɛ ni aboabo wo sɛ na no mɛka ho asɛm ka kyerɛ Kwame Asante sɛ Kwame Asante tena takorase anka obi adi mu no da tɛ sɛ nka obi antene din da ebia nka obi esika nipa but nka obi antene din da saa ne teɛ enti ɛwɔ sɛ wutumi ma wani kɔ ho ɔbra na wobɔ na wɔsɛ ɔyɛ very sensitive about your own life na wɔsɛ ɔyɛ very sensitive about it enti ɔsɔfoɔ no wɔ stand by questions biaa ebia no akɔware wɔ baa bi saa ɔbaa no aware no ɛnyɛ wo hyɛbrɛ mu baa ne nyinaa yɛ abrabɔ mu ahintasɛm we are here to help you we are here to give you solutions to certain problems you go through and once a radio no tie ne saa kɛkɛ sɛ matie radio ne masɔre kɔ me baabi no but I was say wutimi nya so mfasoɔ ɔsɔfoɔ no ɔnye wo kaprɛ ɔnye wo taku nyɛ wo sempo a ɔkyerɛ hyɛbrɛ mu de kyerɛ nipa asɔfoɔ no bebree ɔmbɛyɛ saa de sika ɔbɛgye but ɔsɔfo wei ɔnye wo sika ɔnye wo hwee ɔbɛgye wo sika kwa kɛyɛ nte aseɛ mfa ne number nto dwa ɛno ano sɛ ɔfrɛ no yɛ bia me hyɛbrɛ bla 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 no akyerɛ mu akyerɛ wo waka ate no ɛnkɔmmɔ no mu de asi hɔ a 0249 62 7973 0249 62 7973 me pa cho wo frɛ no a ma ne hunu sɛ utie dwumadie no wɔ Ahenkan FM ka kyɛ ne sɛ me pa cho sɔfo metie o ɛwɔ Ahenkan FM ɔboɔ ba show ne so woyɛ saa specific no a ɛno mu bɛboa ma nkɔmmɔ no ayɛ ntɛntɛm
okatina no before fraba okatina no before fraba. We are giving you solutions to your problems. 0249 62 7973 0249 62 7973. Number you better be my next week. Into ofra me my pressure. Debi. Oh my pressure ever number into your beam. 13 nyame aduma next week. Abrabo emu ewe hinta sembebre. Ene yesunya bi. I mean, pay that simple. Tiwe my yeba police diary, and also so ye the amount. But before no Jakwaku phone number no 0243 335525 0243 335525 and a 0272 736003 0272 736003. We a Jakwaku phone number. Ofre Jakwaku ka jo so Jakwaku phone number me to Jano. Finally I know heba. Enso se me ka jo say usisi eya wo yakoko wanumu atuntumi ni di wanyanam nyare ahodo bi oba ukwa fichiro bia bete wonka. Eno an so be ma so kan no heba bi test ne capsules no ebi. Obeko Achim Odan Old Town Zango EK Asimim Drugstore ehon na obenya bie ana ba bibia ye ton abibiduro e wo man mu ha de okoha won sabe ka bi frɛ 0541 210227 0541210227 Jakwako Enterprise eno no ano heba wo mo number eno no chale ma yetwi ahomra nsa na ye de aka. Hello, Wofa, Mekot Health College, Miko Yenti, and me your medicine counter assistant, many a GE. Ampo, Sawu Pesa, we your medicine counter assistant, dear, and your name Mekot Health College, and Obeko, where your medicine counter assistant certificate program. Yeah, you school in Suma 1 year where we MCA. Nanswani Pharmacy Council certificate. Na dia ma one dance on the say, Pharmacy Council Ghana, and Jiwania Tum, na your mouth free IT training so eka home. Admission Gusua Ekoso, Yalitima Senka forms. There were 2 campuses. Aguna Swedro, ya were Dakwan so, Kaswan so, ya were Congo Villa, our new market Bodia Sequano so. Ubenya forms in be our campus, me and Yina. And I say, Mekot pharmacy shops are Hudwa, Ghana Fanaibe Bia. Near 2 campuses in Yina so, our hostel were hot, and 2 ni how cry. Nasa wope in Rupanso dia, and Yanako Mekot pharmacy, a Hona Ubenya Nupa, Ghana, and Yamonone, Fre 0592 522 111. Ana 0244 640975. Mekot Health College, you say health knowledge is life's wealth. Ago Odanin important way. Munya sunami won sempebi de mamo. 2A baby diapers na munim eto de bomo mano. Say die yasesa ni din abeye next baby diapers. Na winim yasa shemu kina ama ekọ nanimu jie. Esan cotton dodo edi ramunti no. O the next baby diapers ebo wo ba. Ojo so sign to home for. Ensan se bia entingu ne to ho. Won sum fan hawo. Oba ne yeso comfortable. Etuko chroma sensuo. Cotton next baby diapers. Fabe boba no. Na ne ho beto ni say form. Obenya next baby diapers. Ewo be bia. Ope dodo afre 0500285000. Na monsha nensuo. Ema mubu monsanso. Ye wo next sanitary pad. Ede mamo. Next baby diapers. Mama fra hot so warm. Hey. FDA. After sa ejedi nkratso yimo. Ajia to mu say. Amafo mi chiechia na mi busa se wo pe fridge deep freezers ana ayonwa ehe na benya bie ODI Electronics mo oyiwa na mom no so bi se ope microwave ope blenders ope gas cooker ehe ana no so wonkro ODI Electronics edem obi hia kettle TV ana se rice cooker misro ehe ni wonko ODI Electronics edem yopo afei so obi pe washing machine ana bread toaster any mobile phone ne ho akade nso a ehe ni benye bie ODI Electronics oyiwa asempetia se wo panyoma ebubo so bie nyina to ane bo
water form nemu akwenye na twane kakakra na fa wa de a ye delivery e de ko ba bia eye ODI Electronics ebusu say tam enwoma papa bi a wo pe say ye TV rice cooker washing machine bread toaster deep freezers freezer anase iron fridge microwave anase bibiti say kettle and a gas cooker ni nyina ODI Electronics ememu anya bi at a very affordable rate umo kakra emfa oni ba bia wo de ohia ne say ube friend was 0550 900 600 0550 900 600 ODI Electronics baby a wo bia utua ka wiepe ye delivery at the mouth open so a ubetima be pick your product e wa Ahenkan 93.3 FM heya ODI Electronics ye boy Ebusuafue media sempanamo odokita tro edrama upe edro ato ene enhan ho odan pharmacy aba edie no bebre aba enunti edro bia wupe bia wokwa wonom bema bi wo yare nso na wokwa mo nchechreche oyade mu so a yebema wadura esefata na oyade no hworo afru ni peduam yeba ne test ahodro nso a wonom eye blood glucose test uric acid test cholesterol test hemoglobin test typhoid test malaria test any test via wo pesa wo ye and any paboni adoso enunti wo to adra to free bia papa odan pharmacy council for agyen atum say yenton enru papa enfama afes open doso pom so etu a wo ba odan pharmacy a wo benya enro bia wo pa bia ato tie mamenka nkere we wo beto edro so a ye beche wade free adwuma ya fonso ani mutepa enunti fawani echremu ewo achim odan Nanes Palace opposite Duke's filling station abansro ne soro ha ena obehu odan pharmacy freyen 0552 092150 Hey Akwasi hwade ujafo ena ne car engine ewuo ya esi wodro so fitting shop wo no ah bra enyo ne kamfu si horse engine oil man no oge na ne kire PSA bra me na masam no akrabato yakasa se horse engine oil no ene wo special additive ohuru engine mu me dwun ho wonte na via da kra ene me ne e ka ba fie na me fa he the whole world open quality engine oil horse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enuti no me kanfo horse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka wona fo nyina afi motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye horse special 40 eno ena riders and mechanics e wo se mo use you unua no kure wo mni say horse product ena ye papa ane bonso e wo form sem frimu fia e free na kro horse engine oil nko na begu me car engine mu ene free horse for 0244 577 559 and 0240 800 007 horse products enua Adwumayfo me mamo ayiko ya na former way master me wa ha na nanu cement me kotoma mo sem fanya adwuma no sai na former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right unisam cement okofa ba ye no say wo total so say wo gba price no say wo twa blocks so say wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre unisam cement that's ramati so we mason we labourer we foreman na so wo pesa wo adwuma ye fe ya kono na gina painting dia that is the product unisam cement your bottom and a paper mu die na so bi pe cement papa say ya ehemfa no be bi ato so wo pe unisam cement bi ato e wa chim dan ni patam ha wo be ko some cheese enterprise your amantra ya ni Duke's filling station and di ehwani mu fly 0243 583 190 and 0540 659 865 so we amazing and now foreman na udi enipa beto cement babru 50 bags so a ye chewade free some cheese enterprise and di aba achim dan amantra ya ni Duke's filling station edi ehwani mu ye your maima yet Ghana it's your pasi yet Ghana some ye pamanyo some and some ACCA and some HW and some ekwochi kwobreman near a fire home amanyo some ekoso mechire say ye pasi yet the latest news na yensu ye de yano tum ye kabie amanvoi anunti na Ahenkan 93.3 FM the best in the east ya hihye dwumadia your friend the boiling issues and some who say pra the boiling issues ewa Ahenkan 93.3 FM the best in the
East ya de bramo ye woda bia anwumre no nwotwe kan 8 p.m. ya hyase kosi anaju nondu entity bia the boiling issues oboba ofori amanfo betena dwom na ensem ehuru se prapra no ya ka nani bre so ya ka manwesem ensem a esisie ya fa ye mpotam ho ya fa nkrofo ho ne ya ben ye ya be ka ni nyina ya ka na wo so aka bi the boiling issue Ahenkan 93.3 FM the best in the East. Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Abusia yedamase se matwen yam yakoto nkra abaye toa so dwumadie no eda so ede Maakye menso ofremi obuoba ofori amanfo ohwe wo mre no asima no enkron ena abo apa anopa no nkron eho baabi a yaduro no yebedi bambo mu enkomo nso kakra security eno ne aturu din se police diary enche obetim penimfo ka se yebomu enkomo na onimu se oko Nigeria fo akoto wo mo aba obeka ya 29 May no ena amanyukuo PDP no eno na kane no mo wa aban mu ene ya me no ka say de omo ti opposition PDP ne ti opposition ai PDP no eye People's Democratic Party Goodluck Jonathan na manyuku no omo ti opposition na 29 May no omo ko primaries ekoyi presidential candidate for 2023 Nigeria for ebeto maba afia ebeko remu 2023 no sanse omoma mpani otisu sisi ya Buhari me no ka say wawie na dwuma se president wa serve 2 terms nyankopon ya adom next year na wawie ni nyina na sane yenye mra ema ho kwan se wo serve 2 terms wie a untumi nto aso bi mo ho nso sa na tie omakwa akoto aba akoyi wo Frank Akrafo for 2023 eye All Progressives Congress APC Buhari amanyukuo no enra abato no mkokoto ye no omde nafua mienu kra ne to sa abai enra no mu wie nipa numu ekoko gina ye no na opani baako a wono na kane no ye national chair ede ema All Progressive Congress opani Bola Ahmed Tinubu sa na bi mu kan Tinubu Mr. Bola Ahmed Tinubu ena edi enkoni nipa be say 2300 delegate ere kokoto aba ye wie no na opani nko anya 1000 plus so clearly no na kire say delegate yom koto aba di flag bearer ewo APC amanyokuo mu no omu nyina nije Bola Ahmed Tinubu eho opani wanya mfinhia no aduoson 70 years na ne amama kwakofa ba be kan nyina ne say current vice president ya wo Nigeria Yemi Osibajo ono na wo current vice president e wo Nigeria ori mi say yakokoto aba ne wie ye no opani no 300 kura wanya delegate no 1 2 3 4 sa 300 kura man to ama no wa reporto abusia opani na reporto vice president your tia konwa so no worry opani na re to say aya hometia se edie benti na vice president na ne president ya dia konwa no awie na ono zo se da bi sabre ye wose menso me komanim kokko pre akonwa kese president no na maba mo delegate atu ahene asi ahenefo ho ene mabekasa na makoto aba a whole vice president na mama reporto just ye wie ye no na owura Bola Ahmed Tinubu ena edikan ama kane transport minister emomu na atoso mienu vice president ne nam mienso se 9 kra just wari poto ahometi na ekoso no na ebimu link de aba Ghana se de asi wo Nigeria ne besi wo Ghana pe aden ya vice president na wo Nigeria no anhwe ya na ebi akoso wo ha but
say esono Nigeria for political dynamics ena esono yen Ghana for nso yen political dynamics se wo hwe Yemi Osibajo vice president no a ebi mo kire se onhye dan lead any friend say enviable initiative bia e wa Nigeria ho unlike yen de yi a ebi mo kire se we lead the charge amene yenya mobile money interoperability we lead the charge amene yenya drone yetimi eye drone delivery health nyina moja na de dimirika hu ne de ko ha papa yi na ede yawo digitization and yawo digitalization opani di nyina ede aba amene isa Ghana post GPS or di nyina de aba na say opani no mo chese we lead certain enviable initiatives ewo Ghana aboama ye economy no aboama Ghana development akonanim enu achi omo chese se wo hwe ne political involvement a free 2007 a omampani Nanado Dankwa Sabre candidate Kufuado ebo ni din a contribution from there 2008 omuko ya banche anane brode enu achi omampani Kufuado abemu amu 2012 2010 was 2011 osabo ni din mane ba biom opani ohwe 2016 2012 abatwa ekotu ye ni contribution owo ya eno so na eye banche anane brode 2016 ebi mo kire se enkonimidi a NPPD ye no na dwell heavily on Dr. Mahamudu Bawumia and ye nyina betimi ka say no kre because 2016 we said ye o matche sabre o mampani na otia konwa so yewura Mahama o matche ni boot for boot so at some point na ebi mo feel say as a 2016 abatwo no na eye between Bawumia Mahama Nanado nankasa no ono na eba be president ne kwa na ebi mo kire se ase Bawumia ma no ahome Bawumia ma Nanado adwuma anya din bebre ama no because o match yewura Mahama boot for boot pa eno ka ho bi ne ma enei omudi nkonimdie overwhelmingly ewo 2016 abatwo ni mu uyi no free ho no mo a 2020 so ne contribution o mo kire se na eye massive enji se wo de toto vice president of Nigeria Yemi Osibajo na wo de toto ye de hu a omo kire se ye de ase oye active wa bo adwuma pa mo be kai a obisa kan ni mampani abedi e chewa nya ne ba bi kro Alhaji ono ne Alhaji Pakwesi Amisa ata obisa no 170 questions be pem ne opani ye ntimi anyi ano no de ato nananam wonse yadu yi eti omo kire se Dr. Bawumia in Ghana very active compared to Nigeria for vice president no enti se o drage ni asi wo hono de baha no a omo kire se emfa ebiri mo kire se yewura Alan stand top o hwe se dia asi wo Nigeria na delegate no se da bi o ye vice president dia but ye nto abama no ye beto abama obi foforo no a omo kire se Alan nso involvement in the party should anya encouraging sa na political yifo no kan wo analyst fo no kan because Alan say omo say duru ba bi o resign ye free party ni minim say no kra dia eduru ba bi omo kire say okopa ba bi tena ye kra ani e na be koso MPP ni mu mfa ne ho sa na bi mu kire enti odi ono no de ne betoto opani Bola Ahmed Tinubu e de ne ho a omo kire say mfa say okọ Nigeria Tinubu a ye kana semi 70 years when you 70 years from 1999 ebepim 2007 na oye governor e de mo manfo e Lagos state and opani wo hwe na braba wabo a oye colossal as far as politics are concerned oye colossal pa oye a reckon people can run to so I just say ebim kra kire say oye beacon near a whole lot of issues and oye godfather Samobaka ya Buhari or try me ensa or try first one amfa second one amfa third one and fire Buhari be president nyina omo kire se na ejina Bola Ahmed Tinubu eso ono an okọ Buhari ho and okọ encourage ni search ale mo abamu eduru ba bi kura Buhari ko gina TV susun ye adan ye oso ono president wo mabie mu mepre
so wa baba akwa be di ntwo wa be mienu be di ntwo ene ye ka kire se hwe omra Ghana me bisa nanado amane awu ne emu asa ama ya hwe ase ye ba ye be ya no pani ne da form bra wo bre ye no enti nanado ne presidency no a wo die no wo be call mo akwa ya de ode be ye wo no sans wo bre ye Buhari call ba ko mienu na ni so etan no ena pani call ne ncheka kire se hwe abrabo de sa emo ba mu musan ko biem enti osan ba biem no ena obedi nkonim no but before all san ba biem no na ni nyina omo kire se ejina Bola Ahmed Tinubu eso adwuma ba no pani ye se wo ba kai ya Nigeria na PDP no omo tena akonwa so efiri Obasanjo abreso no omo tena akonwa so for 16 years Bola Ahmed Tinubu yi na be na dwen se da bi sa 16-year rule na wose ye betwam but before ye betwam no e wose yetimi e form alliance and into ko Nigeria na omo political parties bebre ANC hwan ofra omu nyina se da bi momra mom yenkan ye humbom se ye kan ye humbom ni enya a front e party then we will be able to wrestle power with PDP enti ampa 2015 and of fresh afọ nyina kan mu bo mu owie no ka kire Buhari say Buhari o free the northern part of Nigeria and nti e was wo running mate no o free the southern part and also so Tinubu kro ya and sign a ball Yemi Sabajo obo ni din Osibajo rather obo Osibajo din say ono na emra obo dipa miensa din and so there be on manemra me ba ko pe enti dipa miensa na obo mu din ohwe o mu nyina mu na ayi yesi okende nyina mu kekaka ho bi ohwe okende nim no si da bi okende meboa onipa oba beboa eye Osibajo Yemi enti eno so samsam no Nyankopon ya adoma wo kina this issue ya de beto pono so ne adwendwen ho akwa akire pa of interest because ebi mo kire se ebetimi anya political correlation ewe ye Ghana yem politics eso and especially NPP edie eso se sia me no kase edie posifo mpanimfo na beduru eninti ye beko na yakwakofa police diary no edi amamo na afi wiye de aka nyina de ato so kama wasumi all the pa me kire nkrofo ne politics ni mu ani age nyame admo kina ye beto so hey mo pe politics ka obi nko ananka ba biam de asie no anama bia homa no nanka wabo awura mu bi aye ne de Nyankopon ya adoma wo kina the political dynamics in Nigeria then ye be link it to that of ye be koso wo Ghana ha na ya hwe NPP for primaries o mo be koye no onim say contenders no a o mo pe for flag bearership no mo ye ahoro be se num Dr. Bawumi agina mu bi Alan Chamanti agina mu bi Honorable Kennedy Japan ono so kire se o baby we nu free one mo Yera Joe Gatti the big Joe oko secondary takrade a obi afre no the big Joe wa bene pa sanso na Yera Boachi Ajakon ogina mu bi Kofi Kunadu Apraku ono nso egina mu bi but amo kire se as a competition no egina Alan ne Bawumi aso but meme nso de me hunu ni se Honorable Kennedy ebabia okunu mu bedin papa yeye wa hadi e bom pa isen ka Kennedy mra bi Kennedy Japan mra Kennedy ba nka okunu mu be de kama pa na ode asen dompem die experience no na ode abebu oman no ba hu se chief abodi team ko sa bi se chief zu firi potem ha o so ya asen ni aha ntinka honorable Ken ba na nka asen dompem fo nso akwa abakosemu se musumenya president ono so yasini ntimpa na eboma no I see yasin komo ni yebedie eberifo mabema mo akwaba mumpo mokode na me adomo ye de radi ase em se odan traffic che mu kakra mo brena pa ho kakra odan traffic ana we di adwuma bi na edile mu kakra ko ba bi okay na check kakra yati ase agiri se command ho no mo asundwe wo ho no mo asundwe nko a dan the problem bi ene ya de radiase ade na chief sene de bi ye no no ye beja mu ede amawo na woni Yera John Intifo aboaye ni asua bambo ensem kakra nti wadaro ma ye jamu amawo yo nniam dase
meda Ahenkan FM 40 fu nyinaa se ɔmo yɛ afana nyinaa mu de obi ase na sim kakra bi si ɛwɔ masoe ɛwɔ ɔdan district ya ɛyɛ municipal ya nkubi yɛ akum obi nti no ɛne abasa na yɛ de topic yɛ de ba no yɛ na yɛampe yɛ nyɛ nkɛde ba but ɔsɛ de ba sɛ de bɛyɛ a yɛbɛ prevent those occurrences no tie the instant justice ɛne yɛ de ba ne sɛ asɛm si ya na citizens na fa ɔman kasa fakita na yɛakye obi na ɛdɛm ne bidu kura ne yɛdi yɛbɛkɔ ne yɛku ebi asisi mebrie wɔ Ghana ha na nka ebi nso yɛ sinti no wɔsɛ yɛde no ɛyɛ asɛm obi sɛ ne yere ɔma gya ɛkɔkɔt ɔdan ha wo ɛwɔ court sɛ ɔmo separate kakra ansa na ɔbaa no ɔma separate no ayɛ obi ɛboɔboɔ no kakrakra na nkurɔfoɔ keka kyerɛ ne sɛ ei wo yere no yɛhu ɔbentia no asomasi da bi ɔnenam ɛno nso atetaa hu ɛna last week ya ɔtetaa hu na ɔkɔkɔkye wɔ mɔdɛm ɔkɔkye no ne dɛm mu no na nka nye nyame a nka asɛm bae nanso yɛmhwɛ mu a ɛnyɛ ne biribiara ne ɔbaa no ɔkɔto ɔboaboa no nneɛma mu ɔmoyɛ adwuma faako ɔdan ha ɔboa nneɛma mu fa wei kɔgya me fa wei yɛsei fa wei bra fa wei sia ma me because a court a separate ɔmo kakra so ate aseɛ nti ɔkɔɛ no ɛnyɛ nyame a nka asɛm si aseka ne nyina bɛm ɔmo yɛ kɔpata nyinaa but hwehwɛ nsi ne nti ɔsɛndɛ no yɛtumi kasa fa ho kasa ne mi wura John yɛ adwenkorɔ na yɛ kasa fa ho na yɛhwɛ kwankora bɛfa so a saa ne mu no ebi nsi kura bukosi buro no frɛ no instant justice yɛkye wa wɔna ne yɛ wiew so ate wɔna wopompo ebi di aboɔ ebi di asekan ebi di akontima ebi di sapɔ ebi di hwanhwan jakra na ɔba besia no wasɔ na ɔde akɔ kosom sɛ ɛnhyenkun ɔte saa ada yɛse ɔyɛ amrɔba ada yɛso ɛkrɔmfo ada yɛso wayɛ sei nti wɔamisɛm ahu ade kuro nti a amanfoɔ no se yɛakye na ɔda hɔ no a ɛyɛbirim no no ɔnso ba yɛ ɔte meda ase abrɛwa no ɔmakɔ kra so na ɔkɔ ɛne na kwantima pepaw a ɛkurom ya yɛho bebree ne nti no sɛ yɛyɛ abambɔfoɔ yi a yɛpɛ ne tenene yɛpɛ ne kankorɔ wɔ dan nti no yɛnhwɛ ɛma ɛnsɛe akyemfo no kan saa pɛpɛpɛ ɔkyeman ɔse yɛnhwɛ ma ɛnsɛe yɛde yɛyɛ asefo nanso yɛnhwɛ ɛma ɛnsɛe Ghana no yɛ ketewa bi secular state ketewa bi nti ɔsɛ nyina dodɔ yɛ ho yɛde ɔma no to yɛakoma so ne yɛhwɛ sɛ deɛ yɛ ɛbɛyɛ yie no ne yɛahwɛ ne yɛayɛ nanso ɛyɛ a bato wɔ ho kwasi bro no sɛ bato wɔ ho nti no ɛnɛ asɛm a yɛbɛstart no ɛyɛ instant justice nti no ɛma mesi yɛ de ne pani paa ɛyɛ John Ntifo a ɔwɔ number 9 municipality mu number 9 na wastate na yɛde bi akorakora ho aka sɛbi ayɛ dɛm a tiefoɔ nso abusa kosa nneɛnso yɛyi ya no nti yɛwura John yɛtie o meda ase ɛfa saa kwa wei nso akyia watiefoɔ anɔpɛ nso sɛ bere ne abere nyinaa ɔmɔgye bere atie Ahenkan deɛ sɛ na de bia meka no nam kurom a baabiaa obiaa tie Ahenkan nyame hyerɛ ɔmo sɛ ɔmo tie saa radio station yɛda ase sɛnea mepɛyi no de nka aka no ɛnɛ yɛkasa fa mob justice anaasɛ instant justice ho na deɛ mekasa fa ho kakra ne mob justice yɛka sɛ mob justice a sɛ yɛakye obi na yɛsusu sɛ nti borɔfo no koraa sɛ mob justice is when a person suspected to be so the red is suspected yɛbɔ yɛ tiri mu sɛ wei obɛtumi ayɛ krɔmfoɔ suspected to be very important to be a criminal is beaten by a group or crowd nti nipa no deɛ word na ɛwɔ hɔ ne sɛ suspected yɛsusu sɛ yɛntumi nyi ntum sɛ ɔyɛ anaa wɔnyɛ Ghana ha no yɛwɔ mmara wɔ ha baabi baako pɛ ɛna yɛbu obi fɔ sɛ nipa sumasi ampa mmara no akye ne sɛ wayɛ mfonsoɔ ɛyɛ court pɛ na ɛbɛtumi ebu obi fɔ sɛ osimasi anaasɛ ɔbɛnten wayɛ mfonsoɔ nti sɛ wokyi obi na obi a ɔbɛkyi ne biara sɛ bio sɛ wokyi krɔmfoɔ with red handed sɛ mahu sɛ wafa adeɛ wei na mekyee no koraa na yɛsi ɔyɛ suspect ade baako yɛsi yɛte asɛ no yɛsi ɔyɛ suspect unless sɛ
nhwehwɛmu akɔso ma danse nyinaa da di pefe sɛ ampa bɔne na yɛka no asɛm no wayɔ ansa na mmara no ɛne na di cause yɛka sɛ yɛgyaa ne saa sɛ obiara kye korɔmfoɔ anaa sɛ obiara kye obi a osusu sɛ wɔde bɔne a yɛnkuna na kɛ sɛ mmara na ɛwɔ ɔman no mu no yɛmfa nyɛ adwuma yɛn nyinaa nso mmara na yɛde yɛ adwuma wɔ ɔman yi mu biribi a yɛyɛ biara no mmara ɛna ɛgade yɛn nti obi biara a yɛbɛkye no sɛ wayɛ mfonsuo biara no ɛno no yɛka no sɛ yɛsusu sɛ nti na yɛsɛ obiara yɛ suspect nti sɛ yɛ suspect wie na sɛ yɛkyew na sɛ yɛwie na sɛ yɛde wo kɔ court a na no afei yɛkyerɛw sɛ accuse na kɛ sɛ yɛ accuse wo sɛ ɛno kora yɛwayɛ nie ɛno kora no mmara ma ho kwan sɛ yɛmmo daabi ɛno kora no police yɛade yɛ mu no that's the procedure so na ɛno yɛcharge wo sɛ yɛcharge wo de yɛsɛ accuse na kɛ sɛ afei de yɛmpa yɛ accuse wo sɛ bɔne no wayɛ na mmom yɛnni fa no sɛ nti ɛsɛ yɛde kɔpia asɛmdebea na asɛmdebea nso yɛgyayefoɔ no nso hwehwɛm ɛhu sɛ deɛ yɛka no ampa sɛ yɛwɔ adanse a ɛbaake deɛ yɛka no a ansa na afei ɔmabua no ɛfɔ nti no sɛ yɛwɔ ɔman mu na yɛbɛkye obi na yɛde mmara no ahyɛ yɛn nsɛm na nipa no obi wɔ hɔ no ma wɔ office na sɛ yɛde ne ba a ɛyɛ na yɛarɛ hɔ yɛabo no ma mogya ɛtu no wɔbo no wie nso no sraa ɔde ne baba police nti de nti na wɔkyee no no wɔamfa no mmrɛ yɛn na nhwehwɛmu ɛwɔ hɔ no yɛanyɛ because deɛ nti a ɛba ɛho hia paa sɛ yɛwɔ disadvantage ɛwɔ instant justice mu ɛne sɛ fan sɛ wakye korɔmfoɔ ɛwɔ mpatam na ɛhɔ ne hɔ na wasi naboɔ aku no ebia ba ɔbaeɛ no ɛnyɛ no nkwa na ɔbaeɛ ebia na ɔmo dɔɔso nti wokuu no no ɛbɛma adanse anaasɛ nyinaa bɛdwane ka ɛho sɛ mo dwane nso a ɔmo da so wɔ pɔ no mu basenka wokyee no na nka de ma apolisifoɔ a abambɔfoɔ a nka yɛbɛyɛ hwehwɛm yɛbɛtoto n'ano ɔno ho ana ɛkɔɔyɛ ɛbɛtumi aboa yɛn ma wɔn a wɔka ho nyinara no yɛtumi anya wɔn na mmom wonya si naboɔ ku ne pɛ wakata asɛm no nyinaa so because nipa no a wagu no ɔno onim deɛ too no ɔno onim deɛ si a ɔde kɔ na ɔno onim nipaku a ɔdɔm yɛ dɛ ɛkɔ ɛno nso mmoa yɛn but deɛ ɛsan so si biam sɛ ɛma yɛku innocent people obi hɔ nom a na asɛm no onim ho hwee yɛtu amirika yɛdwane no yɛndwa korɔmfoɔ ɛna ɔte sɛ korɔmfoɔ no ebi kora ɔno so kyesi bi na ebi ana korɔmfoɔ no atade a na ɛhyɛ no no na nipa no so ɛne deɛ akɔhyia ɛno saa no wanhwɛ ne yie pɛ onie because wan nipa no wanhu n'anim na mmom wohu na ɔsa sɛ wurezi alarm ɛna ɔno yɛ sɛ odwane nti ɔno nso a ɔno nso te sɛ korɔmfoɔ no ɔno nso deɛ kyɛ bi ɔbɛka sɛ onie atare na ɔhyɛ nie ebi ana ɔno atare no akɔhyia nti na instant justice ɛnya de yɛn encourage sɛ ɔman a mmara yɛ adwuma wɔ mu no yɛmfa mmara nhyɛ yɛn nsɛm sɛ yɛkye korɔmfoɔ a yɛmbo no because wotumi bo no na alidu sɛ wɔbɛwu yɛn ka yɛn ho no friends Major Mahama deɛ yi a ɛne ne sila da ho awɔ friends court a ɔmugu so a ɔmudi hwɛ obi a wakɔ train ɔmudi ne trokan no me na meka nyɛ wa mmra sɛm na yɛka nti na meka kyerɛ sɛ ɔhu sɛ wei sei no sɛnea wokɛ nipa nyinaa hu sɛ nkɔfo wei ne si na boku no nanso ɛkɔpie court koraa no yɛato ɛbo ase ɛdile because sɛ ɔtɛmmuafo no hu sɛ asɛm no a ɔmo a yɛde mu gyina hɔ no even though nipa no awudeɛ na mmom nipa no a yɛde mu bɛgyina hɔ no aso ɔmo a na ɛyɛ adeɛ no anaa because wantɔ ɔbo ase a wobɛwie ase na afei wakɔbuo bi fo a ebia na saa nipa no ɔnka ho ebi kuro kɔgyina hɔ na ɔhwɛ ebi so wɔde ase nti na mmara no hɔ koraa no akɔ delay no nti sɛ court koraa tumi delay deɛ a na ɛsɛ hu sɛ wo nso a wode mmara no bɛhyɛ wo nsɛm sɛ o saa na ɛte deɛ o court koraa mede masɛm kɔkɔra ɛkyɛ ɛne ɛkyɛ ne koraa yɛnku no ɛno saa no ɛmmoa yɛn okay nti adeɛ baako a yɛasan hunu sɛ abɛyɛ another trend seesei mu nyinaa mu tu fo sɛ yɛkye na yɛ mo no nti bebree no a ɛtie but ɔmo kye wɔ mo a seesei ne yɛma ɔmo prapra gɔta mu ebu ɔmo a ne yɛde sika hyɛ ne nsɛm yɛsɛ wɔ no dɔ ne yɛama no adwuma bi a wɔɔyɛ ɛno nso so ho asɛm te sɛn ne nyinaa no ɛnyɛ ne nyinaa no sɛ yɛkye wɔ yɛ amo gɔta mu ayɛ fi ɛne yɛsɛ prapra mu o prapra wia no wokɔɔ baabi yo mamlem kekra okay ya chi nipa no yes anya gata simu ayifi ya kire ina ayifi ayapoto anti ko na ne ko dodo ko na ko prepra ma hanti ebia na ejawo said ye kan se na sa now we've set the laws aside emla nya dwom kron bia emla no nya dwuma biu sa no ye chiwa ne ya na ye kire de obeye bia bi entina odin kakasa ye wo mra o omani mu tie chiwa ebehia
best fata say if I could jam no ebia adona de man no court be man double court to me mo bi do etumo pepra to ye nyuma brebre so ati ase enti ehun be hia se do court no na court na ahwe oh wo de sanka o ya wi abanchi no ya bia okay banchi wi ade kukura me man wa mantanse too much ene man ko do afitro nyina ase mo de ba na mana ya me am de some do bi ba say course ya man no oh okay enti man do park no court na ka I swear through court district court oh okay or that 2 times or 3 times so I refer dia ba omo be do de bia same enti ene ehwe police for na ehwe so wa do enti ma wana wa me hwe se wa be do wana pepe ni wia na ya trend ya komo se ya ma na do wana wa enti na sire bebre once eni akɔhyɛ mmara sɛ mmara no enie obi yɛ bɔnisi a yɛmfa no kɔgyina mmara no ma yɛ nea ntwa ho ɛmma no punishment na yɛ sɛ mmara no ɛkɔhyɛ no ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ adwuma mɛsi bebree okay enti instant justice ɛno aho nkɔmmɔ ne nɛ yɛgu so a yɛdie no na ɛnɛ sɛdeɛ yɛbɛyɛ nie na nka yɛwie bi a yɛto nkra but ɛnɛ no nkratoɔ no yɛbɛma ɔma frɛ na yɛ nsɛmmisa ebia na ɔmo wonse misa de fa instant justice yi ɛho a na ɔmo atumi abisa nti utie yɛn abusua ɛnɛ nkratoɔ ne brɛ no ana aso no nti na wo nkratoɔ no de bɛyɛ asɛm bisa ɛde afa instant justice ho ɛkɔ so wɔ Ghana ha ɛkɔ so paa yɛtumi susu wɔ yɛtirim sɛ wei ɔyɛ krɔmfoɔ yɛsɔ ne mu a ne yɛbiri mu no a ɛnso ebi asi da wɔ nungwa ebi si yɛ saa ɔmo de ɔkrɔmfoɔ abrante yi pia bɛto ne window mu yɛsɛ ɔyɛ ɔno a ama ɔmo de na kɔtum ɔda mu bɛyɛ 5 years ansa na ɔmo hwehwɛ bɛhu sɛ sɛ na ɔkɔto ne window mu ɛnyɛ ɔno a enti ɛno deɛ ɛho hia paa instant justice but ɛyɛ na ɛduru baabi a na nsɛm no bi nso yɛ abufuo na ɛhi nso bɛyɛ ndɛ ɔmene tɛtɛm bia nkurɔfoɔ ba mmoa meka kyerɛ ɔmo sɛ aha na waba no sɛ yɛka sɛ yɛde akoma ɛyɛ a ɛne ɛne yɛnyɛ nipa nti kwan sɛ yɛ nipa no yɛnyu so yɛti ne yɛmfa nyɛ ɛnyɛ saa wodo akoma bɛyɛ wie no ne woanu ho sɛ potɔɔ madwoma amade a wɔkɛn sam na I was the commander at Wasekropon nti ɛbaeɛ no dantraboase ɛne ɛbɛn yɛnom ne bɔhyeɛ yɛnom ne bɔhyeɛ koraa sɛ bi bɛkwae ne bibia ni mpɔtam hɔ no ɛbɛn paa yɛnom ne bɔhyeɛ nti baako dwane yɛ abɛsen kɔhyɛ mensa kurom mensa kura wɔ Wasekropon ne kura anadwo ɛna mmea na mmea asogyafoɔ kɔkɔkyerɛ mo mekɔkye ne bi so ate ase ne bi hand over de ma wɔn nti mesre instant justice na yɛka no ɛntowa a wɔsi ɛdɛ ɛntowa a wɔsi asɛm de asɛm de papa na dɛ bɛto no ebetumi ato ɛtato bi mesre na ɛyɛ na mpɛ bebree no nso ebinom asɛm a wɔka no sɛ baako bi a wɔn kye no a wɔn birim no wɔ ɛyi ɛnkran hɔnom no Newtown yɛbisa sɛ ade na mo kye no na mamfa na nkɔ police so ɔbɛkɔ ɔbɛsan aba fie sisi a ɔbɛkɔ ɔbɛsan aba sisi a ntimi de yɛm ha yɛ ho kora mfa ne nkɔ mo te saa ya mo reaction te sɛn ya ɛno no yɛ te saa na ɛyɛ na ɛha adwen ɔbɛbɛ fie sisi a no so ɔbɛbɛ fie sisi a ɛgyina wankasa nkasa a wɔde ne baa na wo make allegation sɛ osimasi wabɔkorɔ no so because nipa bi yɛ ne kɔkɔto biara no yɛ pa adanseɛ ne adansefoɔ adanseɛ ɛne adansefoɔ aha enti wuntimi mfa adanseɛ nkogya hɔ dabi na wo a wo de adanseɛ de baa no akɔpɛ baabi dabi yɛnyɛ ne saa ɛno saa no yɛn nso yɛnya because wode ne kɔgyina court sɛ wawi adeɛ na ɔsɛ menwiae police ni obi de naba sɛ osimasi akɔkɔ wi adeɛ na yɛde naba na yɛde ne kɔ court yɛnya adansefoɔ anka ho yɛni evidence bi a yɛni witnesses bi a o ne na kɔgyina court sɛ osimasi wawi adeɛ na yɛbusa no sɛ menwiae ya police ni ngina so a ɛma ɔde nipa ne bɛgyina court ɛne deɛ he enti sɛ wode nipa ne ba na sampara sɛ woyɛ danseni sɛ mahu sɛ osimasi adeɛ no sɛ kura na ɔkɔnfo aso ɔyɛ ne kura ni a woboa policefoɔ na wonya ne ba ya na wogya na ma policefoɔ sɛ makye krɔmfoɔ mo ngye no I see ɛno saa no yɛde ne kɔ a court ne bɛgyaa no ɛnyɛ police ne bɛgyaa no enti ɛno na yɛ na yɛka borɔfo sɛ he who alleges must prove beyond reasonable doubt. Yes, I see. I see. Enti wuntumi nkɔyɛ allegations aka dabi sɛ nka bɛkye nkɔfo bɛlɛ agum obi hu yɛ obi ahi kura na obɛtumi aba ka kyerɛ sɛ wɔde ne bɔne bi obi hu yɛ obi ahi kura bɛka sɛ osimasi wayɛ me sei because of say yɛn adanse ni hɔ na sɛ bia dansefoɔ bia nka ho a yɛn kɔkye no ne akɔkye no ɛsa deɛ nka Ghanafoɔ
Obia gum. I see. So the yɛmfa no entra o Okay. But commander obisa me mo wabaso me na wase ankasa kran fa ma no. O se omunya family issue bi ne papa firi mu. Na abusua no as omo twe manson wo fun ne so. Na o ma omo afutuo bi pa se we no momfa nko fie nko tena ase. Na mo am nko hwe kwan amefa so ameka no. Nti wase enka njo so wada wase. Mesmenda na se. Na sa na wase ye no. Wase bibia no. Your story, his story, and the truth. The time you say man okra no e dead. We are some asa who won come brew. Okra time bia mama say no matter the personality of the person is no also kind of children. That's where you nipa. A more position and the assassin my position. You nipa to Ghana ni bia. Sanity. Okay. Enti mami my tie for no so kwan na fe yomo emre mu bi 0201944485 and 0554820910. Me pacho udini bia kase free. Abi bani fefi akwetia. Mami abi ba na nkomo ne aye ni o. Ai me tie won pa. Wadaro mo musu tie o. Yo, ami chia wa no pe na mi chia woni wo mo ma bo adwuma pa. O ma kasa. Ami chia tie fo nyina no pe. Yo. Omo ka emra sem na me ni a me pese mi bisa o me se Ghana ha mra eye adwuma de. Eno ne fe se yi a me bisa. Ebia ye kan ye omo chekere mra mu na mra wo ho emra ye adwuma wo Ghana ha. Se mi bisa question so bi. So video bi picture be kire. Ewo TV so say nipa yi nya na ye nchene mbo no. Na nipa ne ye bu ni kunu a emra to me chin say nipa no. Ena efe nso no sanya yesi kunkum nkrofo na omo ka no say eno no enye ne mra kwan so. Wo hu say nipa ya kwakọ wiade ya twa no ya video. Ye de na koma police ana say court. Ni eja nipa no ebi okra anro ba ni de ne ko ni eja no no atafie. Eti ebeye den court wo no na akasa kwa asem kwa kodwo na onyi sika. Say wo ye nchi nkwa wa yirem. Na fe edi say nipa na adwimba na beka be say nipa ni kim say ye chi obi a ye mfa ne nko. Ya wasambo de papa ya woni hia me papa yate omo de anu yi ebe ma o ye da se ma mi abiba me ba cho unsu di ni be kase free nyame ahu mi mo na unsu ami ahu mabo de na wa hu mo na me da sini ni fono mo ho nyame shom papa ni ka so maka anana ko nyame shom ene duma pa o ya mama kan ma me ncha be duana na pa o de bi o bi nyame shom taxi driver di time ba ko pe oboba mpajo sa àwọn besia eso mu chioma no mu yi gote mu na dari oboba sira ko ni ko police station kwa na o jana o yi gote ni sa je o mu jana kwa ba sa yi bi mo oboba na no so mu shana mu nka so yi gote ni o jana no kwa ba sa ba ba ye o ba ba ka so ma yi gote mu nene so oboba enu pa no ka wa se mai le tremo yate ye da se enti ono so ne de no me pa cho udi ni ba bia kasa free. Yes, I'm a jubi make a free when she's on go. Mammy, a jubi into you. The battle, Emla was some walking. On person to turn my home the better, and Yajuma. Not say, or from for the action or Jimu, yes, Sonimu, near Abunek, and I'm my bonnet. Namini scant on your worster, yet never, no discovery, near and police case with a corner black or near judge. Nemo, dear. So from for them, Sonimu. Me kunu chese. Debi. Mami ajubi nyabotre. Nia o meba. Mami ajubi. Meba nyabotre. Nia o kase o chire wo mo de wo mo kwa na o ma ba no e de wu ni mu ana wate. Aya de mate. Ana sa de wate de. E na ne wate de ze. Ne wate de so ntimi fa nya adwuma bibiri sa o ana. Me hu so dondo ona mo nyam free. So dondo papa bi da ne dem MP mua wa kokuno de nia ya no. Enti nani do mo kasa ye de ye ni so na me wo fun me dia. Ni me kunu na mo. There be kudienye. Me pa cho usu di be kasa free. Baba nwani bonchi. Anwa ye ntie o. Da si ni odu mo fa odi. Na police force na mo kano. No credit. Se wo ananka innocent person. Ke bi esi ni ntan, immediately mo doko e se 7 we dem tremi kan o. Obi do kan wana ko tiga rabi e bai odoko omkum bako ni na bia omkunu kwa e die no kre nenso
Unipa na ba be wi obeku na boda de onya da de na osime china na de ne kwa asemo eno kwa no omunka eno kwa no yenti amuja omu no the sentence amun sentence nipa no ni usi a sentence no omu sentence le usi nipa no ya sentence na kikiri be program na o discover room na ya jano ala ya fo ya umuka ze ya fo le oni ti nipa na di boni ka pe so ba di sika na o defend nipa no esa se le juma on so akusia on so di edidi hu no yes ramo no so mun fe wa tamuka yate me pa cho onso udin ba bi akasa free no ato nkra Ntwana atante le kasa free o town eja santi enti o police force mo mo ke ni mo ya agende be na eya na stress o uche konfo no u go through no eya na to de bia hazi yo uche konfo ne kwa na u ko se ye be bia asem no ana asem ne be court no u kwa na wo so to di animano konebra sebe ena so unweni ho ndi ya besre so bi de konfo bro ma omo de na investigation kaka ana fact kaka ye wa ye de be mo no omo njina no so na omo CID so enya nhwehwemu no bi a wache konfo sebe adebachi obekọ na ejuma no obede nya daje na wabedi asem echi enebra ochinabra yanko court that's it stress ne so nti omo hwe no okay yate empenifo de anu yi de be ma mo nsem bisa ni nyina and utie omo frɛ no averagely no bebre no a perception enti I think say police for were adwuma ye power perception no ho e ba cho udi ni ba bia akasa free ya fami ko bi ni ka chef asani new town mpa cho enti o no bra pani nyame shirawo onya akoma so ade ni na ama tedi empenifo no abetra mo ka no ne kwa so ano no ba atola bi omma yawdie ba yetimamufo no yemu hwese obi etu afiri ba bi o ha adan no de ni nkonwa abegu ni dan foforo na watutu punu ni na no okọ ade chen ya oba ya o mabuda na yi nkonwa set ni na afiri dan ni adiyema oja o de o musisa ni na ekọ ye duedue ma akwati ni panaba na wo saka che se yenko ni yemre yehu na bwa ne na mo wo na we di o mu kache na sam ya che obi sha ye be dan no ye be kunu o da bi na fa na wonche no kunu de ukun no a na wakofa enwansana ho abufu abre wukuro emra ne ubedi kunu de enye why oboy yo kan ye tiasi o na ba ne se no ne nam se no mo ye no se no mo ka asem ne fa se yesi atia bisa na gro no tie utie atia bisa na gro nka nti wo hunu saa no na nka wabo apia kwaji mu nkyiremu blapeni de o kan ye gitumu ba wo be kono esa se wuni skana wona kema wo be ko mo ni kino o mo ye wa semba sa okay kene jaja po betima kokuni ba no wa ni sei ana ko wi ani bibi no achew wo ma ni sei wo mo sisem na ne me hiafo ana skafo na enjoy yate yenso ye da se una wutwa to udi ni be akasa free kede ya pa me taxi driver me pa cho yenti o ata have you question of visa na ye me te pa se o taxi visa o be kono na se munye na mun kono na se o de se chebe trouble anti na so apa se ni pa ni so wa o kan sana pa cho emle ni wa na Gana hane tino wo sika mlan kan ba tun sika dia yen nya for no na mlan e na I please I know o mo ni sa question because I be question be the time the okay yate o ma choro ni nyina mo de anu yie e de ebeba enti we de ochiame a onhunu na asem kan yie o se nana wasumu a empanifo madaroma ati enkrato a o mafo no e de aba no minim se yura John e be sha si o mame kakaka na komanda wi na ye okay first question obusa ye mame abiba question no se Ghana ha emra wa ha emra ne ye adwuma emra ne adwuma dia ade na obi ka se sei na ade no so kan no so no ekwakọ wi ase na bibisa akwakosi na nipa no onnam ho sa me pese atiefo nyina ati ase se Ghana ha emra wa ha na mra no nchewa oba adwumbe ye se emra ni ho na mmom da mra be chewo no ona be hu se Ghana ha emra wa ha pa na eye adwuma na sem a okay eni nti na asem bia si a ya hwehwem
oh nipa no mfa se waka okasae na coincidentally ekohia asem bi na ma bibi asi ti se okase ugina ononko na num asem no so na okay sanity de ne ono a ebia na asem no waka de na ebia na nipa nka so oya de na nkasa no ewo ho enti na nhwehwem ehu hia ebe se tie 40 asesa so obi enum asem obeka bia no na yesi de okan ya na idi gina so enti sanity de yen konkoku na ene ebeku nipa bebre a ebia nipa na oya de na nkasa no yebese onam ho obenam ho no mo na afi ye jai na because of say ebia ono no because of say ne career na ba bia wadunti na me yenkwa chin because of no okan Ghana ha emra wa ha okay emra wa ha papa but na ba ko so ayo mo ka say uniska say na wodi nkan no bebre na your perception bebre na your perception na susu say we kura no be ni kwakura mi uniska wasem kura no yendi ma obi hu an say nipa no onam abontene senia ba ko ya frɛ fi aseni o ka say obi akobu dan yakofa ni nkunwa nyina akoi na yehu onam abontene no ohun si ya chi nipa no ya chi no na mo ohun so na abontene o mpa musa die ntia nipa na abontene na mo da gina so say ohun se nipa na abontene ko ade ene police fo akọ gisika ene bia ye ja no so they say e ba ne sa na e ha adwen say wo pese wudi asem na chi no pli hu na busa say osimasi ya chi ne bai na de ne si de ya so nipa na asem ne fa no ho so wo ho who is the complainant no wo ho na onipa ya case ye ko si say na me hu se osimasi nam na de na akwakosi ebia ne ye bo ne kama waje atuma tua nti batu nya hu so nam ho ma wo so police fo ma ya asem ne basa e na o ma gisika e basa na emoayen kura e na obi so ka se bi wono ma o chi obi ba obi si ye be delay no kobla emla de se ne ayeka no udi obi kokota koto ade ye no enye ukoya na ntentem na ya yewie ko da bi ebi wono ma wo ko a enipa na ebusan so odifo na so onifo na so odifo na so onifo na so ga se bi onifo a eno an se ye be ka se tare te dia ene yen sanfa ne kosie e bia 2 weeks na yen san so nkoso anya hwehwemu nti wa odi ase ne ba no dan ye ko ye nipa ne ko na me expect se dan na no ye ma kwanya no akasa okay na timi anya se ye wie da bi because nipa ne se onifo e bia o wonsem bi ka sa na te dia ye betu aheda ene ma kobra no ebem nti omonti ase sa na so be se odi akire pa na nipa bonifo no ye yi omu fi baby ai empate ma yete dia na say so unya bre udi wo two time say na be ya anytime bia so no se ye fra wa betumi nya bre adi akire kwapem se asem no e be wie kura na okay ba ko so ka say ye chi obi a say na medin kan no obi hu say ya setting free na bo say ye ja no say san na me baby there be e bi wono mo a watch na bade but say na asem na ye kan no ye nhwehwemu no supporto allegation na moye no okay nhwehwemu no supporto bo no e be na ba all right there but be hwehwemu no na nyina so bia enim enya sa de betuma chi obi a o ne se o chi obi a o so pese nipa na ye chi na ye fa no kwa fiase dia eni enyina because obetumi de asema to so but don't you also think it's a police ni we adwuma ye kakra because almost afraid ye nyina no percentage wise almost be 80% and ye what perception say obi ye kronfo de a ye so di mu was ye throw no to jail enti na ye chemu say on man na ye tim no emla no ntesa ye ni mra bia ti say uchi obi a straight say automatic so ko jail because ye say kronfo or your kronfo kra so nya ne ho abotre so nya ne ho abotre san say yare boni asi true eden and make us say no say make us say make us say bia na krono no akobo no enyo no nko a na kobo ye nkrofo ka ne ho nti bi okran ye court nkra na say bia ye atimi sire court say court no ma ye bre na yen san yen koso yen hwehwem because ye pe more information efi nipa ne ho bia na nipa ku bi ka ho se na be betimi aboa yi san kofo nyina fi society ni mu na wote o ma ntemu a wo ho ato nti o munya ho abotre no munya ho to so wo police mu say adwuma no ye da na make say ko ba ko a enko strike police because police ye cost like 1 minute kura asembesi o man mu nti omunya hotoso se ye wo hono mu a omobambo nso secure ye da Sierra John Intifoli ye CID panipa e wo odan number 9 ni nyina wo Brim Central Municipal Assembly haya na yenko commander nso hono mu na ne ono so choro ye no onfa anu yi emayen commander yo minia the chief ina asibio nso mo kan na so tie ni ya a perception say adwuma no police enye ne yie san som de ba nye jano om de ba nye jano wanum say oma tima
ya ti wo man mu no ye ni andaje na oba na se court fu ebra ono be da enya sa time no abre no ono akbi kan so mni sa abre ti se police na yi adwuma yi ye ni ye na ye dom court ni jeri wo mo because mo kan akosi se nipa no kwa bohu no sa nam okwa bohu no sa nam eno de ha wo mo pa o nti fa so be na wo class o be chen nako na nko wie no a na nke no a na chiri din yes e wo kwa no aba mesre bebre enya prosifo no bua payo debi omo de ba edimu djuma na ye mra na eni akose court system what they call ipa se in fact e kwachi obi sa okra no yes case no ewo pharmacy ewo green yeah e dan wo court I think of e dan wo court lawyer ni de anyoma ya kwa e dan wo court enti na timamfo no wo pe adwen bi se debi police for no adwuma no yenye ni ye na enhamo ha pa enti mo ye den na afa ho eguso se tem bia na be court na one day no ye nipa me koje no obi ye ho nipa be brianso de koje ko ya ne dum koje o mu hu batman ono we hu no obi na okobo na mane se o case we na adame boa na ye che kwa si ne ko akosi sai we ya jelu ni nsan ko ba mane so enti be bra so say nke be na mu a press we case o mi na ko jail nka o man fo na ati na we o monte mo ye jan ko fie dia o mani no ehu okay se woni nam ho a o koba ata o kodam dia obi ante on be dati se me kai se abrantie bi ni ye nwia ba akunya problem wa ha ama o dam aha ebi mo je se onro ye nsam chiro ni no and it na say dede ba ho sa no but to me dia me suggest say ke be to me a mo case wo court wa na nka mo ni nsamchrofu ya ka bom na ka ye di akire from the scratch na into wa asem no a ye sha ase bi a enra no enne na ye ko wie wo court na ye nyina ya kɔ hɔ na ka obi ate no kra na wo kam me fin say ye be kwa dwuntwum na ye hu kwan be fa so a ye be ne sa obi ya bete sa asem no na wie ye kro obi ya be hu na the case aba na abra wo hu de be kwakusi a they always lose interest in the police okay na so nya sanete ye adwuma na papa be kwa ko wie asese twan be wie nsa ni pakokora na o the case ne ba police station no wa free ho oni ho nti obeda ate results obeda ate ti ye na o say wi a enen sam trofo e bo hu dawuru sa nanka afie bi at the end of the day no emu bi hu case we de kosi ye ni say monthly kra na mo be no na quarter bia na asemo ye kwa nsunsu aso ni nsunsu aso ni but ye e de komyen pani fo no won kran eni koforo bia but say ye nkrofo ye ti he nsu no mo bo mo kwa adu yo koforo ya fo no mo beji but omo no mo te fam ha na e bo kwa adu yi wono so na ehu de kosi ye to bo kwa adu enti e be set ye fo bebre o di case ba ayas udi akira sabi bi sase na ekosi sai sa dwumadi ankrofo bi die ya di na o tro wa no ase sa ko bi sase na case kura this ya mi udi akosi timpa ma chaw mum brief mi di akosi di umbia na be ka kiro won say sa police o mu di edwuma so no e san say kwa na ya tia dent na yini adaje no eno nti ne yehu okay ma se guso ye edwuma okay enti kakra me de kan obi wono mo ye jeli no na judge bia man bia be 3 months judge onu wa judge no na o se kwafi ase boso miensa nipa wa ko wiade na ya man boso miensa enti woni be bon tete no na wa kwa aba enti obakọ banya hu na akoye okobọ kro ni na ya san ba we judge wa kwa aba say judgment and they don't hear at judges no on own discretion I know the moment they say mo enso no mo wi ablem no police no mo gu yeso say nipa wa bọ kro ni sei na ye jeri no bia boso miensa enya hwe ni nyina your occupational hazards ni bia okay me ba ha transfer about 3 years ago me ba ya na adetia na ani si no kidnapping no bwana kwache no kidnapping ku si ya ni tum ya ni kokot kidnapping no man 2 months ya de man me na yi ni be kon ayi no complainant no oni e ba be kon sa ne man 2 months ana afi da masa da ni ajaje fo obi a wa kidnap obi a o di man ni sika ya track na ya kokoche no
ne call court ye die nsem nyina to e wo ye hey ya wakwaba dada onti oben je court no man 2 months 2 months wakwaba ana court no onimu wo mo ana oh da bi so we kan say bia onim na na enso ono so no e bia mra na ogina so a o de ka okay ya te no via no so ko school say o via hwe nema bi no a juvenile no we 19 years yeah onye juvenile there but we the age na but in the reason of judge there untumi nkyere ono ani betimi ache okay nti commander ye kokra no endre ya ne yenya ne ntie se ofo ase ayiri bi minim se e kan mo ho a enim hia me so but there is under division okay nti era ACP ne betimi adi mu nko ayi na ho bawa the friend bawa ye DSP superintendent but amo she division ase okay nti agisi ye call era flanks ho mum yes okay yati commander ya dasi bebre nyame yadom a next week ye besa ba mahu say era John person waka bibi oh the American say me chia police for I wo odan ha nyina division commander Mr. Deka ene omom kan ho nyina na MTTD commander obadwuma pa ASP Edmond Ajekum obadwuma ngasa too much e was say commander mo ha mo organize ya war say ibi na kan bobo mo ho abaso ana yeah adwuma ya san boy ho abaso say adwuma na say so ba na mafra ya boy abaso senka mo mo adwuma fo ya mo no mo ya adwuma yi RGP oye afeso a oye afeso bia mo sia he kotesa wo mo ye mo am extraordinary mo ye adwuma mabua police mabua Ghana no oye afi bi omo ye e ba me ka te say division ni command no man division change na wa ya so what you say e ba say bi bo adwuma chen bi ye wo bibiri wo ho no mo a motofo mo twene kwan so a wonko wo akoda ebi mo nso kwa o mo gina ho 24/7 no bo adwuma nti wo bo mo na abaso a na ahye o mo aka ni ya te enti ye da se bibiri anope nyame yadom a na wo hwe se ne be san hwemani ya da se nso nyame hira mo nso okay nyame hira o bibiri enti eye police diary na ye de ebremo awudwumadie so Ote Chief Superintendent Daniel Kwabena Amoako ote ne nka oda command ha nyina ono na nyame adom ehye ne nsa so na CID panyini a ono nso wo ye command ha no mo CID boss oye panyini pa Yera John Intiful ono nso so ote ne nka Yadisia Nyankopon yadom a anwumere yebesan aba na anwumere yaba a boiling issues. Make time with us. Nansu etiebi. Sorry as here. Yes, also your first dan komo di ankan Kwame Yeboa. Adwempa hene Kofi Mensa call BK Kwame Asante. Billy Man ofra me oboba ofori amanfo. Me pa cho de koyi. O e number no aboyaba so de anko yi na watwe adwen asi so. Na wate ase se eye nipa na efom enipa na ede che ye won da se chena anwumire ye beba mum but on morning show ne de wo chena Yakopon yadom a kwaku atena se otoa so anopo no du about 1 minute ba kwa de shimama me mama chimama kwa badeba Ahenkan 93.3 FM so ensema do abeti wo ye wi apem to bre akan kasemu na impo enwenu si akan kasemu na poso enam de ba beso mu medin edi kwaku enin kusi buadum owura abugina podi atuja se abano ayentutuye se Green Ghana project of fight us me no e fa se nyambo ochina no wombe dua enua mako 20 million ewa Ghana fanani na shebu jani de ma fo wo achimda abeton peso so odimnya fo Alexander Kwasia kwade atuja se enya de na shebu jefie ayen adwen se sa atumutu ni otalmu LGBTQ bill no wo mo ba be so amana etenten Director of Communication for Action Aid Ghana eso afra ban de atu nanim se de enti anema bo koso no ha adwen pa nti aban he na gonya bibi na ha adwen papa dwemtwe pene de ma Constitutional, Legal and Parliamentary Affairs Committee. Edi atuja se LGBTQ bill na acho Ghana mrashe bujifia se ye ja tuma na ye njintum no. Osi nyama nyosembi no mode ye nemum wemgusu eye ho adwuma. Director General Dema Ghana Health Service abo Ghana for kokose yenhwe ye pa e monkeypox yade no esanse COVID-19 so asan epija no mubiem sanso na head Edema Price Statistics ema ewo Ghana Statistical Agency enso de atuja se die ntia no mabo hura na ehuri koso no ha adwen pa
ɛno nti wɔn hwɛ enya ho bibi ɔsɔfo abɛde twɛhwɛ Ghana ɛhomasua so ɛnso si no guarantor student loan policy no a ban de ba no ɔsɛ bɛboa pan ayi dadwuna ahodoɔ bi a ɛda suafo so ɛde firi hɔ na yɛbɛkɔ achim atuntum lem aka achim atus na contractor wɔ kwan so ɔyɛ kwan fiti achim Prakrom junction de kɔ achim atuntum lem na oguso yɛ na so ne tie anya ne sɛ wafiri hɔ no ɛnam so ɛmɔmanfo wɔ achim atuntum lem ɛsan frɛ contractor sɛ baabi ɔhyɛ bia ne dim ɔmna meto adwuma no so ma wɔn na wɔn bre ɔmanfo wɔ achim nyame bɛkyerɛ ɛnso ɛtem kae frɛ mmoa sɛ wɔn samso bi ehu papaapa na sɛ mpenfo ama mehwɛ ɛnsiesia ɛdi asɛm bɛba wei ɛne awofro bi na wabɛte ɛwɔ yɛ wia prɛmtobrɛ akan kaseɛ mu ɛna impo yen anwumre no nsia akan kaseɛ mu na poso medin di kwa nin kusi buadum me kona the super duper mid morning show with Kwabena Costi atwaso Ghana akuafoe Adama West Africa emamo adwuma o Adama West Africa